Nana, bibia bokode. What bo ra washroom have by 6 times. Anopa nko adan. Jo, I said the minyanya how be wo me dwunso. Me ntumi na o, don hwede num bia no. Me soro dwunso anadwo mu ni nyina. Na me ko dwunso kra. Emma papa, me wi a na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase na gu me trousers mama nafo. Na de akiri sukura ne se. Ensi me mumpo se me ni me ri ni nhyemu. Na said dai beba no. Me di bo ani a na tra dada. Guma worry. Any serious. Hwe mete wase. Akobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia growth. Pros Love capsules ye natural dietary supplement. Ye di nwe hine ne bena ye se. Emmebo marima uba infini ya ukomu ibi mu. Obejonso free. Na Johnson 10 temen kankan na Johnson to be cha. Hwe we so ye friend True Man capsules. Anadwo wontimi mu adwuma mpamu nyina so to atwa. Emma wa hoɔden soronko. Pros Love ne True Man capsules nyina. Natural info na dia badwaman so. Ubenya enui biato ewo KNG Heba, Dani Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinak, Freddy Mens, and our pharmacy shop and Heba shops BM unsa ebe kembi. At phone for Natural Lane Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne True Man capsules. Bema beye bema bie. Say getting catway. Food and Drugs Board ashwe mwaji to say. Era yankoi. Would you decline? Not me enjoy work with your hakakra. Show wallpapers, any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms. Wash a shark designer while you form hall. Ne fair. I know yet 3D epoxy design. Okay, Miss Row. Baby, free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer as a 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana Hagina, Alaska pet, or a man for Timiko to do a power ton for chemical said the treatment equal see designs. Nya, na Joshua wa. Say as I saw a meton, then show us you. Make I as a clay design. It's not a chenchen, wow, no, tan. Never saying, me free Alaska Star Enterprise, and Omega Maker, a bit treaty, edit 3D epoxy, and wallpapers, a bit design. Yeah, I had my 50, and then I'm a soon crowd a woman more. I come a go for guess you. Na one more important Alaska Star Enterprise. Oh, Kumasiedum, Prudential Plaza, opposite to Wa. Akranso, Tiptoe Lane, opposite Circle Mall, and Wakaishi, and next Kamisadanamu. A Benny MTTD, Fre 0200 281 080, and now 0248 315 258. Hey, Abapamo, Womundi no creo. Online shop no. I add a name na we order no. Almost are you ready? Share what ya befie. Wow. So na me to edema omo fa mo musu. She say online shopper. Wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan say trafie maye ni dwamrew. Say yenta ade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in Abba Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no queen. Let me have a cocoa fish too, Abama. So we will on the swat, and I'm the nail. And now I tell no, I'm son or Casa. I said, Mamma, no swap to be an. Some them are could be an. But here, don't you express enough in a Gurukaka? So you're watching me, and I've been so you tell me. And I think so. Obey we are not the Munia as a municipal. The Bayern is so hey, I don't say, don't watch about Nami, my person and Moses, don't they? Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in Abba Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop Bia, Freyen was 0246 34 8334. Now that I saw them heard now, yes, Sumuse. Dumson Abbey, why you? Now, sorry,
generator no so. I know I'm ranting buhu ya so we be see say tiere ni. Oh you are another hon. Ya kira me say me nko the radiation repairs na menti how na generator petrol ni diesel papa wo 5 kVA e copy 100 kVA. No san so tontoni nyina bi oho. Bibi ti say mower, fufu pounding machine, motor drama, compactor, grinding machine, cutting machine, body machine. Na de wo mo kran po ni say nsu ataw ma home na opese ye fidie ba betwi nsuo ni nyina wo mu ma wa. Obeya ma pepepe. Tan so na say dia si we fitire ana say egu ato na opese odi doma machine be pia pa san dia nyina nkete ma wa. Ye radiation repairs edi say aduma we nyina. Na mo page ma sua de ne pati asem papa. Mo fa mani nche radiation repair. Efi say da bosumi nso a wo ka sika o ma ne nya wo kanda. Wo sua aduma no na bosumi nso a wo say tia wo ka aka ho. Mpa we na opeden. To moto ni generator spare parts bia wo. We nyina wo ho ana me hyesu mu ebre generator hu sei. Da wo de hawa ana say opani ma ya mabobo so nyina bia to a. Kona kati awo so fly throttle station. Wani Mansia Rural Bank and a din hwe ni mu pay. Ana say friend 0244 588 741. But Drew Hodada. OTEC 102.9 FM. Asemba Dabi. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. KROBEA nana yo, ASANTE, ASEM baba DABI yo. KROBEA nana yo, ASANTE, ASEM baba DABI yo. KROBEA nana yo, ASANTE, ASEM baba DABI yo. Aseda enkoma nyankopon. Eto sumienu. Aseda enkoma ASEM baba DABI fo. Ka zemenhia manka kunani kamene mema. Ye dide. Matimi wajina zemechi ajiskano de amame. Efiti na kwa metimi de asate adwuma enye binne de mema edi. Enti mesre etiefo. Obi biala o tie mi se. Obi ate bibia atire ne so se bibia one family ahasenu. Na odipe monko a se mobeka amano na de wo se de moje na ade manu bia de moje na ade ede man enti se meda etiefo so ase senka de menhia mo aka se mene memaka ye kodakom omo se todie ne bo ba kire me se minto mesoa mako mesoa konko baako na minto etudro enu ya ne ya tekere enso baako ena etuaboba mienu akoko tuntum ensansono apetesi akotoa snap akotoa na memfa sika 100 cedis entuso etuaboba no ono ne de baako o de be dai me koto me de ko suma so akoto ena ne ma Kwame Michael ne ne nua mo so de baako owu abusua ye na ye abusua so de baako etuaboba ne ya miensa oso di tuaboba ne ko suma so akoye dai kire mi mu dia me de kwan ne se me ko bonu dua me ko tutuyo no because wo mo de kan dia me bia me de ne ko no ya ma me list de da ne se me botom ya de ma me ya che me na che ne che se sisi wa ye me normal one enemy in the world papaya maya kwa we pa me ye me rana de odi atua me ka no ho me pese mi hunu se tuaboba miensa we wo se hwan dia ba ko hwan dia ba Johnson the Emmanuel de Graf Johnson dia ba ko so for the Emmanuel de Graf Johnson World Commission ko ye na ye no ne dia ba ko ne ma no kwa me na ye pani kwa me Michael ne die ni na we so na busua dia ba ko na se so for the obondua enya no we yana we ni powers snap on so de be dai snap ye kwa egunsa bodin egunsa kanche ade a ode ye ona show pa ho me se sia wona me number 1 enemy ne ho ye me chain COVID-19 semba badabi aja Yenu na mampara yenya emuna. Buayena jawa sui buenyo. Buenyo. Wabra buemo. semba badabi nyami semba badabi Yenu na mampara yenya emuna. semba Nasi badabi musubi na kaya minya Okay, mibe ya 102.9 fi musubi mwa. semba badabi o Buayena jawa KROBEA nana yo, ASANTE, ASEM baba DABI yo. nyami semba badabi o Yenu semba badabi KROBEA nana yo, ASANTE, ASEM baba DABI yo. OTEC 102.9 Buayena FM. jawa sui buenyo. OTEC 102.9 FM. nyami semba badabi o semba badabi semba badabi wayne ya chawo semba badabi semba badabi akinkan
When I'm a sense, my back, I am. And on a within the war, when I'm in the Open Cherry and Paul, or the Mankama, and then I'm going to or Gumi Yami and no Brian to come. When Yami Yami and Yami, I'm on some of Yami. So, you're a warrior. Watch us in Yami when my pen. Yeah, just when my pen. And then I'm going to when my pen. Yeah, just when my pen. That's it. And then I'm going okay. Arafonia this year, Sabri, ya betcha, young ho. Yama yenina, young hon so aquaba. A higher 102.9 FM. Area yeshia, ya de assemble by the medio no barbesom. Ene eye wukuada bosomen soyi ne da etoso aduonukro enene awia hia ya hia yi ye ba besua de ye ba be kire ye ho nso de enti awia yi nkoma ye ba be de yi adwenkire biara owo na wo pese ode ba besom no so koye YouTube ne so a ubehume semete ho wadwenkire awowo ode be ma ne ye beje ye be kenkan ne kama ewo afidie so de amawo sabre ye live ewo YouTube ne so wo de hwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube so hwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube so hwehwe ye na so hunu a ye stream show no live awie wadwenkire bi a wono to mane ye hwa ye be kan amo manfo nyina ate wonka na wadama se won subscribe to your YouTube account no a udie miaso subscribe afei adoma no miaso eno beboa e madane da se yechi adwumadie no asese yi a ebe notify wo ebebo won kaye adwenkire bi a wo no ubehunu na wato afa hɔ ama yen na yaje na yakenkan ne kama ewo afidie so de amawo sabre kro na emu no so ko Facebook ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM ewo Facebook ne so so a ehonso ye stream show no live enso wo ho na de obeye ne se uhunu ye ne a eya ahye adwumadie no ma wunianum nya adesua ne ade kire adwumadie ne bi ntie na onya bi hwe ewo Facebook ne so share message share eye badesre de ma wunianum nya bi ntie afa comment o comment na won follow ye page no follow on like ya like sabre kro na mu no comment so a comment fato o mayen na live video no ekoso no wa like e dia mayen empremprem me wo YouTube ne so ena menemo kasei me wo kwadwo asempa furniture works e wo YouTube ne so ena wo kyerese na ya KROBEA ASANTE ne se wo ba humase adumu a abedwafo no yaje adwa yenso ye tie mo yenso ye hwemo ena awiei e wo afidie so awurade nyankropon hyira mo na won tonko so anka mo ho ena wo ba YouTube ne so a na nakwadwa asempa me so me madwuma efo nyina yaba da emu ha ena ye hwe show no live ya wo SH Deroy Fashion and was a good afternoon to you na ya KROBEA ASANTE ena ye wukuada we ye the midweek edition of the program and nessa wo ba HS Deroy Fashion a ye wo medoma South Africa Kumasi ya awiei yenso ya ba da emu ha pa ye hwe akra enya asam ketwa o na odwumadie die ye ni gi ho ena ye nyina yenso ya twa hia e wo YouTube ha ene ye hwe ye wo osei Robert Apia ene osena na simple more fire ye wo Margarito de Sheshe ene osena na ya KROBEA ASANTE you are the best indeed ene menso me ne mapamfo nyina ya ba dem moro market ha de na nya asam ketwa o
yɛta wachi paa pɛ wasɛm yɛda ase Emmanuel Mensa Junior ɔboy critical and it was a good job done na yɛ KROBEA ASANTE and na me nso mehwɛ the most educative social program na sɛ munya tena sei na sɛ yɛn nyinaa yɛhyiahyia sɛ yi a na asɛm no akora ɛnya abɛda biampa nsia opoku Matthias ɛna ɔsɛ akora yɛ KROBEA ASANTE yi ɛnɛ yɛ wukuada na ɛnɛ yɛ nɛ asɛm bɛba da bidwumadie no we love you more ɛnɛ woba best brain publications a ɛwɔ pankro no a na yɛn nso yɛtwa ahyia ho ɛne yɛhwɛ o live ɛwɔ YouTube ne so akora ɛnɛ woba Dubai a me nso me ne mapamfo nyinaa yɛtwa ahyia ho ɛnɛ me guys ɛwɔ kurofrom na wɔnom nso hwɛ o nana wɔnom nyinaa fili wo wɔnom ana bɔ dwumadie ho dawuro ɛma me official Ricardo TVGH me nso me starting sɛ me follow ɛwɔ Dubai ha na akora I love your program too much yɛda ase yɛwɔ free mind wɔ pɛkyi number 2 akye ase ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ KROBEA ASANTE yi ɛna awia yi mame na wase for being a true mentor of our hearts wo da yakoma so paa ɛnya asɛm ketewa na me maame adwoa moa ɛwɔ pɛkyi number 2 edwam Nana KROBEA ɔnom mfa wo ni agorɔ nso wɔ ha YouTube na ɛba sɛ yi a na yɛn mmeranteɛ no yɛbiebiem ɛde ama mmerewa no na ɔnom nso hwɛ wo yɛda wɔ ne ase Antonio Pon ɔwɔ Argentina ɛna ɔsɛ akora yɛ KROBEA ASANTE sɛ time no nya so sei na sɛ oka jagum sei ya na yɛ ni agye akora yɛ ma ɛpiaw yɛda ase Jebi Samuel ɛna ɔsɛ nana mo fire yate yɛn nso yɛda ase ɛne ɛwɔ yɛ Afrempɔn YF ɔno nso hwɛ dwumadie yi ɛwɔ YouTube ne so ɛwɔ Asanwase Tota ɛna ɔsɛ akora KROBEA yi awia yɛn nso yɛ ka wo ho na wo dwumadie yi ɛyɛ adesua wo dwumadie yi ɛyɛ adekyerɛ Awurade Nyankopɔn hyira wo na wɔn tɔnkɔ so anka wo ne wapamfo ho very good and the show no ubetie yɛn obɛhwɛ yɛn YouTube ɛne Facebook yɛdɛmu live yɛwɔ Boatin Akins ɛna wɔsɛ nana kegyagum yɛn nso yɛka ho ɔbaa de akyea me mpom te sɛ akra Nyankopɔn adom me ho yɛ paa bibia bɔkɔ deɛ Nyankopɔn adom bibia deda na kɔ ma ɛnura wonya na ntwina me dabi o akra menya bi anwe Dr. Dawood sɛ menka nkyerɛ mo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a efiada wɔhyɛ da akum nantwie ɛnɛ yi ɛnɛ wukuo yi akyini yawɔ ɔbɛhyɛ da moɔma kye no kɛntɛn ma ɛmamamama na wɔde afiri sɛhwi na wɔde asila nkurusɛm asɔ condition asi so na wɔde abrɛ mo ɛwɔ ha saa ɔno ane kae ɔno ane ka kyerɛ me akora nyɛ sɛ wabɔ otirim na woka wasɛm bisa akora me bisa wasɛm me deɛ sɛ onim sɛ me mmɔ me tirim nka asɛm ebia bi dɛ na ebia afei de ahyɛ aseɛ na dabi menyɛ saa ebia na ahyɛ aseɛ sɛ biribi ahyɛ aseɛ dako dabi me ada mehyɛ aseɛ saa deɛ na ada na akora bɛwu me mmerɛ wa ne kora bɛkume saa hwɛ ti Dawud na ahyɛ saa bɔ yi Dawud no anum tom ɔka kɛntɛn ɔsen kɛntɛn mu saa na ɔka me kora deɛ sɛ meka ne baako meyɛ ne singura ɔno deɛ ɔyɛ ne purura kɛntɛn ɔsen kɛntɛn mu wohu sɛ wokye nantwinam na woyi gu nkɛntɛn mu a ɛma hoahoa ne sɔne kama ɛna nkramofoɔ no adeɛ baako a ɛduru saa ide ada yi a mepɛ wɔ mo ho ne sɛ wɔ mo nantwinam no so wɔ mo kye a ɛtumi de bɔsome ne nsɛe very good na bɔ ho mpem na fa to anu ka se so a ɛhɔ na bɛhu sɛ wafunu nyinaa yɛ ma ɛtigya bɔ mu a na etu wɔ num na etu enti wɔde bɛba waka ne nkɛntɛn mu deɛ yɛbɛhwɛ nkɛntɛn mu enti wo pa kyerɛ sɛ kyerɛ ɛnora no woanya bi anwe akra manya bi anwe na wa nso wankɔtɔ bi ankye adwe ɛnora sɛ mimi kɔduru fie no ɛna mehu sɛ nkramofoɔ no wɔn yɛ sisi me sɛ alagye muya na yɛdi idiri ada memere wɔyɛ ɛyɛ nkramofoɔ yi wobia ntumi amesɛfo me na sɛ deɛ nyinaa pɛ yɛ nyinaa bro pɛpɛpɛ akora nti mia me kɔtɔ me nantwinam mia me kɔ kari ɛwɔ konkom megye me mako ɛna megye me gyene megye me kakaduro megye me ngareke na metwitwigu ho ne hwentea ɛna me stimu yɛ mewie na mekyee ɛneɛ deɛ mepɛ me mɔto bi sii ho ahɛ ne ahɛmmerɛ osere kura wani awu na owiwie na be kan say dia na say o ya ahuru eze mi ofie dia mi ofie
Obebowa. I say who be you? Obebowa. Oh yeah, you say I say will be a. Okodi we am give you na breakfast and na. Oba be catch the way. We dey we no oba be catch the war. Eh Dr. Dawood mo de baba. O de ba no ma we. Enti awie Dr. Dawood o ye Alhaji Kramo awie yamawa ha. Kana wo to say. Enu awon so anya bi anwe. KROBEA DABI benya bi na Jacinta so say wanya kramoni onya bi. Ah onya bi. Dabi onye bi. Onfo so nya kramoni. Onfo so omudi idira de onumuni. Jacinta dibi yenya ohwe. Obi atumnya ohwi. Oni idira de ni bi. Jacinta msi dibi. Ajomboni abatrim. Ya msi Jacinta woni bia. Oh. Adai. Okay, now obedi. Dawood si fiada. Yate. Ye twen. Enti Jacinta ni de akura china. Oni na china. Ansa na Dawood ya be fiada. Friday. Na yese fiada no. Na ye de ko weekend. Enti mo pa kire sa Alhaji accountant wa anya hwi. Dabi Alhaji accountant anya. Enti Alhaji wa emre. Accountant anya hwi. Wa emre. Na onim se ade ba ko se menim se kramofo no ebeba. Na de tie nie. Ebeba o. Won se so mukum nam no. Eni Alhaji de ebeba. Oba bibi omo nwe na da na. Edi nansa. Ya hatam. Omo hatam. Eti na omo chia na abobon kuruwa no. Eti me gidi se efiri enani chine kwade. Enam na bebu yeso. Action be. Eti KROBEA memo abamu. Because memo abamu mia tobo kana e konfie na nie. Enam ba zongo mu ha. By say ojefo obosome no. Ne de tosu dunko no ana ameboa. 19th February 2022. Aye. Number nya 4 years. Na 4 years na so pepepe. Come on. And so me ba ha enam mpare woda. Dabi mini idre ada. Emma mabri wa bia nya kramonia. Wode na mo abeso me da. Oh, KROBEA. Oh say. Asempa. No kra na me catch now. Ebi beba. Na no a only best kra wo di birthday. Wa sheda koton konfem. Be kuchire. Em yewe. Chefia ha ya yeti. Enkramofo twa wa twa. Na se emoy kra ye fitira no befa kokum. Mu kum kra nam ye gotani mpe. Enom befa kokum. Na mu wija yesai. Ebi beba. Me say free ne free ne ekosi fiada. KROBEA ebebu so. Jina pinti mempaba odumtu ni bi so jina pinti mempaba empaba jina pinti mate enti ni nyina aka ho bi na eso adofo na enra eye afofida enne se wofa ezongo so ewo asante mantami mu a echen se nenso ye holiday because onna mufri abo efemu abefa asawase befa sabzongo fasa waba nomne ade a nkramofu anke bebie stores kora no bebre na tototo won stores e kire se enra no amanfo di da no enra amanfo di da no se wo hwe mo nomne melcom no mo a amanfo ko hye ho dompem nkramofu no mu okrom awia ye chiachia mwate na montonko so anempa ya mo boye no mo maye ma no nya adwuma na basabasa ye enko akiri awie ya beda ya santo ruo bankase awie onomo kan ye ho bo ye mpe kululu bia ofia o wa be ye kululu abema bribe bia hemos ye be expose wo be ye kululu wo manim pe me expose hemos good wo be so be bribe kan e wuma kan e wu kan de onka o mentwema okay enti yap awie omo boa yen ya santo ruo bank ya damase yankopon hyiramo ya wakaristic ventures yeah, de Zahara mixture, Zahara G capsules, Zahara man capsules, and a Hindi heba mixture. Onomo diaba, onomo so kaya ho. Ya wa Dr. Dawood Alhaji. Ya wa de Dawood ointment, any Dawood 360 capsules, and swaba. Ebwa ye newie. Ya wa time heba center. Ya wa de time heba mixture, K&G heba capsules, ask P heba capsules, and ask Co heba capsules. Onomo so diaba awie onomo de tayechi yankopon nhyiramo ye wonas heba clinic ye no eye ultra modern heba clinic a sa wo de wo hoto ye nso a ade nyina adi buawo na wie ye yie na awie ahenema kokoben na nask wo onomo so bo aye ye wo Ebanage heba production and consult producers of Hepa Plus heba mixture Pavi and Plasmos enra muslimifo dai eno an ye de hohoro ye yam de we nam
nyankopɔn nhyira mo yɛwɔ Spanish garlic mixture ɛne ne capsules ɛne Spanish jingo capsules a antekebafo ɛne de aba awie wɔnom nso boa yɛn ɛne yɛwɔ agbɛvɛ fever agbɛvɛ tonic agbɛvɛ balm ɛna agbɛvɛ ɔnom mo na soap ɛne ne cream yɛ agbɛvɛ hebafo ɛne de aba awie wenum ne potiyawfo ya ekura yɛn sɛ yɛmfa asɛm bɛba da dwumadie yɛmfa mmaramesom na kana wei ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdie no ano ɔhye me ankasa me kuromfoɔ aba YouTube ne so Fosu Charles ɔwɔ adanse boase oduru boase a yɛfrɛ borɔno bi abompe news site Liberty Junction God is King Wedding and Fabrication ɛna Fosu Charles wɔ ɛna ɔsena na KROBEA ɛna awie me hwɛ wo epacho sɛ wo hwɛ yɛn wɔ YouTube ne so a indicate ma me hunu baabi a ohwɛ yɛn free Atanga Bernard ɛna ɔsena na yɛ KROBEA Asante awie yi me nso kontana se sɛ ne wo kan ma indicate me nso me hwɛ wɔ YouTube ne so good kontana se fo no asese kufidjobu yɛ akakra oguso o dabi onfa tuntum nkan dabi tuntum nkan ene o ya kachiri aboasefo ko hwe boasefo ko tuntum nkan so se wo hwe boasefo pan to no wadwe o mo kakra ene futuro no ko kakra enye kontana se eje nyame enye ho na bosomtwi lake de ho ne da tourism site de se bosomtwi lake menka na da enti nkenye nsuo yi atoto ya nkan futuro le ko ene ko job kaka ho na de ekɔ no wo ya che twa wunua no mo a oni wo mo ye boase Johob de ho ahwa no mu fuyi boase sese ya ka kra bi no o maduru baria ho na no me da obi afro so sese wa ne ntaso mo du sen ti ba bia sika kɔ hɔ kwa ne ye na bosom chiska free wo ba yi ska to na so do sika mo aye so na be kyere okay eno nso ka ho bi enti Samuel Anane ono nso indicate owo kunsu kodwo krom eno ose KROBEA ene mo fem ene me nso me kam ho kunsu kokotie suafo awie yɛ nso yabɔ ade mu hapa ye filimo nyankopɔn nhyira mo ene mo ne pa moyo yɛda ase ekukua alomo ene ɔso wɔ tafo 4 miles na KROBEA 4 miles he ya me nso indicate sɛ me nso me kam ho bi yɛda ase ɛdɔ atiogbe ene ɔse akra KROBEA na awie welcome me nso me ka kyerɛ sɛ wo yɛ macho yɛ ka ho ate ene awie ne udwumadi a wo bɔ yate yɛda ase Azeman Ventures enso wɔ kronom one marketing ne dia nimhwe no say yes na KROBEA mesumi indicate ya ka kyerɛ sɛ yenso yɛ wɔ live ya yenso yɛ hwɛ wɔ ha yɛda wo nso ase sɛ waba YouTube ne so twemu ye bi so no bi atwerɛ sɛ wɔdenam ne bi beba enti message ni ahwɛ mu yi enam mai okay enam banka me hu mate Simon Opoku wɔno nso hwɛ yɛ live e wɔ Sofo line ɛna wɔsɛ na KROBEA ɛna mesumi indicate ya mo hu sɛ me nso me hwɛ live enso e wɔ ha good work mate Simon yenso yɛ da ase wate ɛna Kaboom City Vibes wɔno nso United Kingdom ɛna wɔsɛ akra yɛ KROBEA Asante na awie yi me nso me ne mapamfo yenso yɛ wɔ UK United Kingdom ɛna awie yenso yɛ indicate am wo hu sɛ yɛ hwɛ live okay good na ɛnɛ ohwɛ yɛ YouTube ne so a Apostle Abma caption bi ɛwɔ hɔ kama yɛ ne owura bi ɛbɛbɔ nkɔmɔ na yɛ gya no ne yiri nyaa no ne mpena din sika me nneoma kam fan club no bia na obedwan ne se wo sa ku ni bi wo ho ne mpena eni ni sika okay ɛna ne nneoma nso enkam kama na mmom ne yere ɔne na wo ahenasa ye de nyame ase triplets nyame ya dom ɔba na wu aja nkara no bakrache no otumi ni ɔba ne saman kasa bema no wo fie ha ne wo fie ha onkwa na nan be kasa na nyina betena ha bi mu nyina betena ha bi okay ababa wano ama ne ho kwan se ni kunu emfa ne nyisika duro oba bi anye KROBEA oba bi anye ge we ye nurse ni kunu na man ho kwan oba na man ho kwan se ni kunu emfa no nyesika emfa nhwe nkwala no fa nhwe nkwara no triplets no we oba odin ka bia ne din be ko Guinness Book of Records ampani ampa be ma ne de oba na koye nso ampa kai oba na wu oba ne saman prempre kura na ekoje be ma no dobi yo wuo good ekwan ben ne fa so a
oba ne kura hu se ne kunu no ade a woyi nie na se bema no eyampa se wawura baabia ye saa nneoma yi a eye de ben ena de ne wura mu enemre ma ya ha menko gina ho na tie bi enemre ma ya muntie na mon hye ne nso emayoa mo de mose mwani ebrisika mwani bre kai se wo boy na boy ni nya 1 cedi 2 cedi 3 cedi ena de ma wo se wani nso enti wo de obefa around wo twa ho se ne be ya obeye cool ye no de de ban ena mu betie na madama bibinti owura yi be mane monidin 1 2 bibinti Facebook ni YouTube ne so no me mamu hunanim ni nyina aka ho bi asem na no hye ano hye pa good awie odifo ko finga ntabisa akwaba ye bruna na KROBEA asio yiri pebre na mpom te sai kantinka odomfo na dom bibia ye boko katachie na edisemu no nipa tumi ne saman kasa nipa awu afri asase so emeye yi ana papa da se nya adona na KROBEA mechia atiefo ne wona wotie afidie nyansafo badwemba katachie no kretrodo sanse samansem enye honam eye honhom asem ene sunsum ni sunsum so kasa sunsum ni sunsum so hia enti nipa a okura sunsum ana honhom bitini mu etumi ne samai kasa ma ne yeye otumi frɛ oh yes otumi frɛ mo adifo ya mutumi frɛ saman so ko bible mu ayo saman frɛfo ho ye wadifo frɛ saman ho ana frɛ ahonhom ne sunsum kasa eno kretrodo enti nipa a okura tumi bi sunsum bi ana honhom bi aposese no etumi frɛ saman ne kasa se eye honhom papa se firi nyankopɔn se emfiri nyankopɔn obetumi ne saman kasa ma na yeye se wo ho oh yes e wo ho good enti ende sa krachi ena yene no ebe kasa se ohwe krachi no a owo ka na enra mibusa ne sa asem we se ka na ekuta wo no ede na ade ka ne ye ose na na se nkenye ka no a ebia enka mawu afri wiase eye de be na de sa asem yaba na se ne yemadi nkia ka kire mo no misi bibi nti munhu owura no anim ewe afidie so ena dwumadi a ye bedie fra wunua ka kire se won kan kire ni nua on kan kire ni nua ba ni nua ba ni nua ba ne ba ni nua o maame no obi antie bi na mo ma yentu ye nhofo na ye nkyerɛkyerɛ ye ho nso ade aposo nanim de off good owura awiai akwaba the TFC ohote say yakopado mani nsanwo wan kasa ye no wo kasa yi umfie de nye nwanwa wadi mfie say me and more 31st December 38 years 31st December no onye mfie aduasa nwotwe waware agyae ana wawa ma obawu ana woyirewu ana wonware krada oh me worry at the age of 21 years oba ne wai aka baby kakra aka baby ono ane nkrabia wu oh debi wane ko no a agreement na sebi menene ko e oni oba ne ko agreement say ono abewu ana wu bi kuno said it here say Freddy say oni obi ti ana say oni obi 19 na say enioma bi nko ne say nipa ne hu a o say nipa ne wo ye de wo hu adwuma kra sebe we ye bisi su no na enioma mu nye easy sa fa mo me anti ema obi fa mi say sebe ne ba washase ya no good let's go say na mine so and sebe ende ama medite up to date okay say nya mine na dey make us say bia me wudada eye day mine no e fa mi say ne ba because na me da Kaneshi over Accra Kaneshi mommy free me na 9 years o ma mi free me na wo mfie nkono good ti e ma fie e wo shan 40 till and na we year say 10 years na me journey fifi yeah we see atete team Accra born say me journey fifi me na mo na be share mine bi and I was say I said car finish sato form and I me yi ma mine no ti me yi ma mine na o say oh my boy ne pa na say me we hu a kan ho be kire no
na mmom ɔpɛ sɛ ɔfa me sɛ ne ba na ɔde me kɔ ne fie na mhyɛ okay saa deɛ amate nti ɔmaame de ne kɔ ne fie ɔse ne abusuafoɔ ne man na ɛwɔ US na ɛnkyɛ ɔno koraa bɛkɔ nti n'anim mmerɛ no na ɔse o ɔde me kyerɛkyerɛ efie hɔ sɛ efie kɛseɛ ne kaa sɛ wɔ hɔ nyinaa ɔde pɛ sɛ ɔde nyinaa hyɛ me nsa nanso ɔpɛ sɛ ɔde hyɛ me nsa no ɔde me bɛkɔ baabi ansa man no na ɛka sɛ deɛ ɔfaa ne kaa maa no good ɔde me bɛkɔ baabi ansa na wakɔbɔ me atena aseɛ na mbisa sɛ baabi sɛ na ɔsɛ wɔyɛ asɔre but sɛ bio me deɛ akora na me deɛ ɔkaa me deɛ mambusa nti n'anim mmerɛ a ɔmakye 2 a.m. ɛne yɛfa ano ane kaa de ba graphic road akra ifi tema ba graphic road yɛbaeɛ na sɛ bio sɛ yɛkyerɛw sɛ ɛnɛ ne nnɛ na asɔre no si hɔ a akra because you will not identify say this what they do there ɛwɔ saa asɔre hɔ good it's a building but yɛkyerɛw sɛ sɛ ne yɛyɛ wɔ hɔ a ɔngye ndi nti man ne de me kɔ room yɛwura mu no akra sɛ bio ewiase deɛ ɛhu ne sɛ wonkɔ baabi a sɛ wohu sɛ biribi wɔ wiase mɛsan ka we deɛ tu sɛ bio youth na ɛwɔ system ne mu for now ɛne maamefoɔ ne papafoɔ ne abusuafoɔ ne sɛ wo ba ɛnyɛ koraa na hyɛ akora ne dɔ abusua no so saa ɛnkyerɛ nkora ne dɔ because ankɔba ne saa ɛbɛwie akyirɛ akora na bɛtwa no ho ɛbɛgungu mu nyinaa de agye sika yɛtoa so akora man de me kɔ room sɛdeɛ yɛwura studio ha no manhu nipa biara ɔne ma ne wura a asɔre dɛm hɔ wɔ graphic road hɔ no wanhu nipa biara me de manhu obiara timbusa sɛ oh daddy na hade nso obiara ne hɛ ɔso yɛnkɔ small room bi wɔ hɔ ti small room na yɛkɔɛ na ɛyɛ dɛ ma me nsuo ɛna me de wɔhye m'anim nsuo kɛkɛ ti me de wɔhye m'anim no besan pie fi small room ne baeɛ no na sɛ oh okay nipa wɔ mu ɛna nipa na ɛwɔ mu no mehu ne sɛ ɛnyɛ nipa sɛ we classify them as sɛ anka mpanifoɔ nko Ghana foɔ oh mix bebia bi mpanifoɔ nko asɛm deɛn age mu ana abrabom ana society ni mu no abrabom as a people that they work in a institution of government no ọmọ wa ban majority ni pay wo din yes na wo bibi e wo Ghana ha anke bia unsusu ne say bia ha na wo no oh nipa wo okay me message si bia say apart from so be hu nipa pa anke ho de be hu nipa okay nti e mama no kire me say ode me abase ne ba na me ne ba be ma ni nti obetu kwan na kra de ho ne se owura so da ne mu a ase obi a busy kita ne book obi a busy kita ne pen ti busa man sa ase obi a kita bi na da me de amfa hwe ama na ese o maintenance set na se wi a ye be kire o se de a senti obi a kita ne book e mark na me se okay mate enti me he grandmaster ye penin no a wo wa so ase sofo penin no me he no na ode metena next to ase ye kono amemu a president and then the vice no me koye mine vice to the penino I'm sure okay fine nti my ebo me atena se and no mama me ensuo ni bae no and e de extra glass bae ne bae no me de me ka se na ka me ka se bia e drink but na e moja yeah aboa moja oh no the what de anya aboa moja okay nti embaye na say menum ensuo ni for entry into the church as first accepting to join the maybe a member of the church se wuram se obeba be ka sa asafo ne ho yaji watu waji atumu no and why then the amount ensuo as welcome okay but the moja is the covenant apam say free and there ekono emo no bewu ubewu was asafo dem yes just say no turning back on baby but before we accept no ye be ma o enyoma miensa ye ma o scan now the be for now if it doesn't make sense e betumi akun because I saw any mu no any penifo a woman no obia yesikafo and most of them uniska untumi enjoy ni asori no okay because scan no munya na no mo de show mo business anymore to establish the business
ama scan to me akem enti okay na me so for now there minya dan ya meto na minya car bia metimi ya de meto after that and person me amehwa me go school I'm so okay it's a good statement na minya business and so my business there for now no me manunti me person me de me manu ko etukwan me person betina I'm betukwan I'm so okay until instant they gave me an amount of 27 billion 27 billion na me answer you even say 500 cities me who be that yeah mouse 27 billion no na who 500 cities crowd na answer you akra me say me confess schedule eti man ka share me say e run garment e na tade e share no e wo kuom no e de share me but one said this time we have your crest any logo e de wo atare no so which is classes of obia their withdrew levels enti man de share me na me so okay fine but ukomu a eye penin na ne table no so no ye fa ne say me sofo your team nchen bible na da ho no the same bible da ho extra bible da ho te se tire kunkun ye da ho yi ye wo sa tire kunkun na bi da ho e na mo nso mo wo mo extra bible enti ye biem na ya catch your dia reach kunkun na nkasa no e ka no na ye bi yesu adie no ye bi yesu adie no mo a se dia tire kokko be ka se yakopon se ma no wa na wa wo sa be ka no ye bi ye adie no mo enti sa de ne fa we bra sisi a wenya no it was a difference kakra o okay enti e ma se bi me so me gitu mu se okay sa na tie dia ma pene so ba bi sa se scan me sa be ka na nda na am se DABI me kofia e dan na mind me ko dem no me ko na ska ho me hu a e ma min ye dede e ma min ma obi hu se na ekoso am so okay enti we na musa man se mpacho na obi akita ne book for now menya member dey question bi o se me busa ma me kwan so obi akita ne book no say medicine na so for now dey me 15 years also okay 15 years no you be more times 3 of your age e dey aka ho times 3 of your age e dey aka o 15 no na musa se na se ne se no se no ne years o be spend wa so anymore sometimes the na the man eso a no wawu yes I be spend wa sorry the money times 3 of 15 no na just be 45 mu no na say we do 45 na say we juma na see am na say wawu say see I 38 okay to aso enti e ba sa na me bisa say na den na so bia ticket no say yes ade a chin nipa ba ko bia wo ma what film yes a o di ko no e de bia what film ena enye nkone as year nkone as month to say we are prison sentence to prison for 1 year e dey betwa 8 months enti sanity endu 1 year no yetitim enti say ade chinwa na wateke to time a ye de ma on e wedding e beso okay me so me ha yes ye muwa metumi enjoy kakra me jitum ena me ne mind we de e kofi ya coffee na mbisa man say me call them scanning my no oh me nya botre na say wo 27 billion yes because you know agenda of me instant na nkasa mo boss scan ma me nije wa so animu we say eh baby e dey say and me da papa na say e wa so inside wa say oh daddy me da say bi wa bo ame I'm sure okay enti na de tien e bo be anajo be 2 bi na man na say me ko si ni wo o ko airport na obi oba be fa no akwakosi no nti me yenka ho ne yenko e airport no tukwan akọ US akọ he na busuafo em si okay mate na ofre driver bi be fa ne na yakọ airport not to know is a mind for plane now frame ka chen so waye me baba no eno an wo plane mu anu no wo na say any time aso man ne time aso but answer now time be so you need to replace somebody esa so odi obi besi wa nine because uja hokosa na akunya ne beda hosa said ya okwa so e dem a empty space there why you see shift bet na na nya for na sa na hospital nti mani ma osu okoen wawu nti me na sisi am shana nine nti ni fie ne sikan kai ho na me na me use me na me hwe me from primary JHS SS to university
me ana me share me ho ASEM baba dabi nti yakoba ne saa no eye oba na me share no nam ife se bia ma me nya me ho 27 billion e buy we buy wo ye bibi wo 27 billion ho dia ma me ye ne say once one moja no just why remember nti eno no ye for the start na se bio ye de ma wakwa aba said they bo watna se 27 billion ya de bo watna se awanya hwe ye de ma okeke okay nti eno no at the age of 21 and I'm behu sika nti medical air runs and I'm ko share baba one say ono so ton eye ensuo e wo kaneshi wa ti me share na msuo ma me no ho ye me first time ma me park car no baby and I'm here there me so no ho ye me fe and I'm in kwatena so baby na wo se o ono so ne ma me ne papa de aka baby kakra sisi ono so was street in so heading ed tunton ade kakra ed akọ nursing school get into a street child yes please so be call nursing school yeah bi wanum kakra ma me nti ma me ankasa me ka kire se o se school ni na obekọ dia mehwe no se bio na dia mema dia ye na besinti oni gidi ti me ka kire ni se me moja na metwegu na ma dia hwe na metwegu no so okay se makasa dia wate na me ka kire se wonja pia watanenton animanim ya no one beseni on coffee onko dwa na wonsesa no no ko ebia shopping po no be ya mene no nko no kotata se fio no pesa obetena yanko se du fio na so mpa me ametofo efio for dia mano nti ama girl no neni bebre instant say okay so we share be instant say na bra neni nda dia enene de obejai nti ojaye ye ma wa de me de ni coffee no before go dem man neni ji energy and make minutes na for a week na me am di nanim kwato ne nursing forms and the man me am feel man and when you school to when you school no na so person ko na so man han won ko school me am hwe no me am tia ne bibia man oko edu time I was in service about the clinicals and a man one hospital one is in a Accra to true that na say wo ye the kind of say wababu no virgin on fa be mother ti ma me ne no ko have ase me ne me fa ase me ne dai e ma ne nyime ti me wanyime ye na wakachem na ase na wakase bi ya menje ba me kachem se dai bi me nim ne ya menya wo enkura na se bi mobile dachi nem ti de ofa mama na wo no so okay sadia wate ye di musa na o kire me se maame bi eye ne maame nti me nkona enko hu maame anya ne ho ade se bi o me so me was street nti me fa me court mpenifo ne say my family members na me omudi manim eko hu girl no crofo not knowing say na girl no crofo no cross ne ye no crofo anya ne biological crofo ono so share maame ne sa ani sa ibusuafo no was street so amo na mo bo a lady no asa mo lady ne ti amo fie it's okay yetna say ye bibia ye ne engagement the next month and a penny grandmaster and catch him say I saw in woo more you have to do everything big yenye bibi anketin ketisa ti be ya me money me again wedding let me show you mati and I'm out the year girl on wedding prekom ti me girl on it tonight ti you say any more kon any more kon any na again who say no be 2 years again who say here na matoka we me to na maton won say me to down we ya me to na maton and say asa na won ti ase na bu say bro na we there na we to san your mind because asa nda we say yanko head down we nda we say yanko to car we na unya scan we say bi be ma opa we ile no kra bi o say o ka che no me ne tena ase e ka no kra bi e wo mchen say maame wo hu say mpenifo na e ba fie ha na enye mpenifo ase bi o mo ye mpenifo papa ti so bi chia wa enye so jeso de batemfa wo samani pakro no me de America ko me bo me de ho ban ko se mpenifo ne ba ofie ne echia na oje so a ye betumi atwa ho de wa wife atwa so nti e ma me tutu ne fo kakra na be ka chese maame me wo court bi na said ye ti me ma ne chire bibia mo chire se e nipa kum e kunipa ti se do anadwo na me ne da fie no e wo de me kwa ba bonten ko se ya me jan wo fie anadwo na me kwa bonten se bi wo clubs a ti said ya na wo do too many about iPhone e ma ne wo bebri o'clock night clubs and man will be nti won say okita young boy okita car they don't even ask you say
Unya no way. Adwuma bɛn na woyɛ. Once you be able to spread for them on the table, say 1 billion, say send crown or send or why they get interest in you. Amunya hodo. So it's easy to use them. A day crowd when you crowd to me 20 womb. A man. Oh, and yeah, to me, bro. Say be a club. Oh, yes. A day when ya ni padodo will be using or more crowd. 20 require bro. Wow. But we'll be for 20 because the number the amount no. Say 20 instant, 20 for the night. Be a second out there war more. No. One say when you take them to your house, said yeah, your work glasses ever high. We have a different glass we have. It's a glass na no. Ours is a mirror. And a mirror no and fa ebi a mami who say mirror efe pa. We money pa no I say we man say oh efe. To kujina ahwe nanim a then na ahwe na twene pa kro nanim. Odi saa kakra but untimi fa mo na anto asopreko you have to deal with the mind. Oh mami e wo man no asanse we ese mbehwe. Until before mbeko fie no then you've gotten there everything because mirror is a spiritual mirror. Who can show when matters already taking you away that a foul that until we show when you na say me dem ewie medjuma a pick that a quarter that we dey baby so mo kwa na me dey a friend is saying and to makoko e dey akata enim e dey kata ehwenanim tim dey kata enim sa na me ba na afọ na to makoko na afọ afọ uskrizi a uchimu a emoja be free mu aba emoja na be gu odem ho no yes a completed mission ewi obvio mission say e ba ko ba na say uchimu na say nsu ba anya moja na say ba ko cry edin and say ba ko cry edin so you have to pay for it when I be pay for it say be kwa kodam say for 1 month why ya so de akofa de ne cry edin ti be kwa kodya cemetery for 1 month nti the musa nti me kire oba no mu ina de tie nti ni 8 months or back kwa no e kwa na 9 months o ka kire me say if in case and as obusa say if in case say eduru ho say ye busa say me fa ne mra me ya na oba no o yere no enu obusa wo sa se ebia ekoba say fa ne bra me fa ne mra me de ne be kwa na I can't just say, Mammy, Michelle, Oboa me pa. Semedo qua said, Minya Obia better said, ya we are mammy. Even crow qua, or some my crown, because I don't know. It's in the 9 months in a minifi, your Nigeria. Missa a bus, I miss be a penny, because maybe advice in India. I have people that I can employ. And tell my made 14 boys, almost some person we are interested. I have some video be I say we are made show near them. It's for the jataba. Yeah. See I me post it edit to YouTube to be call her and any pony interested. Now was sending me comment on the details account. Tell me friend number now then I do inquiry say are you ready to join? Since any panel prince then I meet them. Me nipa 14 within be 1 week. Nipa 14 I'm in okay. Out of nipa 14 I don't call Nigeria. Na me kwa testi almost so na he so moji common sikadure be ya na out of 14 12 ewuko asemba bada 12 ewu yeah amfa sa na want me ma feel safe because oba fear one over be how beka so we have to silence you so confirm no cry here cry na me personally o say me am de o yama de ko me pe bibi de ya de o say me am me you free ho it's about no out of 14 me count 14 aka baako no so aka no up to date why paralyzed you bubugo wo so ni mu a na asa agene ho bubu ego she say no but for me na aka sana me de omanim coin up to date me timpo mpai me na makase bia me yare since that day I come by up to date me ntehwe it's oba no me buy no na oba ne hospital because no frame tell me error share by ti me buy na me catch doctor ne sempese me ametina me wife in chain our labor room ho na me soni mu embra wo yede wo no na o si okay obey doctor na wo je me wife a wo no so member in our group
Okamumu group ne ho. Oh yes. It's a group ne ya doctor fo nyina wo. Yes, doctors. Obia bi o. Nnwumakuri ahodo aye wo ne bibia wo. Nsantwerofo bi wo mu. That is a chef for that impedifo. Such a for the center for Muniska. Impedifo. There were dinner hon. Our dinner assassin bose. Many ni pass mesemo. I will can out to make us say unni meno. Aha, those people. Okay. Aha, and see. Doctor ni mama kwai ko say you wan come out unko. Nsantwerofo e wuska. Say you wan come out unko say kwatena wife in chair na one wall labor room. They don't allow people to do that. But doctor ni him say and then my wife die you didn't be trust. Because my wife cast I say busam say asem nenimre me call sorry me meeting me call no na my wife ni me da ho. Say on the next person. I don't have any option. It's a war sacrifice. Yeah. I mean, no option because you didn't come away. And I mean, him there about my wife till more Obusam Sassem before. You say, be a new one who dear. Ebra Obusa Sassem se koba se fa no twa so abaye den no. De no ka kire wo to aso. Your kind say friend is saying. Say koba ne say me de no twa so a ni sika no. And I said, "Dia menya free ni mo no. Me fa hwe ne nkra no benya free mu no." Embompo se manfa na nya kra na onim se eden ya we de ne be eden e be twa so. It's okay. It's hospital room ono. Me tene nchen o kasa ina me te ho. It's in the last push ono kra fa na nipo kosu ehu se nkra no ye e ma na se mema. It's na se why am rani mu no ka chem se me fa no nya den enya dia me de be. And a doctor ni eden. Me si o Charlie ejuma na si yen fa ni ntwa so. And then doctor na eden. E ma ye di girl ni twa so. The transfer the girl in the transfer hospital and say, yeah, oh, on a pioneer bonnie. Aha, on my knee to say, oh, one different injection with the woo ye. So woo ye and the mojana sebi, our sanky a pepano, and then they do go bucket him. A year paint bucket, and then it's the Yemen your man. Aha, I do go, and I made the call. Made the call back to church, and the call him sacrificing. Assemble baby. Tenini free was ano. Ye kosie oba no. Eye ring na da me ko mu na se bi na ndo obusa ho asem no. Se bi o se me yito twene a. Ana se free me nchen a. E bia na se me nim di e beba die. Because se no na se bi ekura me mo abesinde. Senti ma me to me ne me wife kasa ne se ye besie me wife no. Ana me twa me nsa. E di gu ne na no so se a free and that day near corner. Mean Jano, anytime be our person woman. I'm Branny and Cassa. Miss Person, I'm a panicho, one sorry, Branny and Cassa. But me and Anna Drew, I won't brand no be anyhow. Aye, Tinami Cassa be a year Juma. It's me call back to me father. Ho. It was as a father, met many my wife a Cassana. I know, see me ringing now, a shaman son of Amra. Now by 1 week time, Membrana me meji. I'm so keep. Tini week in the and me am koje. Koje no sisi idea, met me idea many bay. Me nam cram me nam crum cranas and person my wife and anti bon coma. Met me and I'm so keep fine. Tia ma miss you be kwa ashe. Ti say oh busa a year me so for say. Ye to mini seb ye samai kasa el hopa. Me ne kasa no pa ewiane nimre. Kwan be na wo fa so ne kasa. 7 ne me wife kasa me di panie a woman sa e moja ne ba na me di a good ring in so me di good ring in so na my friends o oba pa na ma boni din pese me hu aha enti oba eya enkomo ben bi na otane ne die o kana hawa senia na me friend say yetie dadan de wa ye bon komo na say de na say me no ka say ya ye bon komo but ni basis a wo say yeah me pese me ne bon komo ejina kwala ne so because of free mo no abesin dem ntimi nya emfa oba bi ntimi emfa oba bi me ko catch ne say me fa ne chia wonku oba akro no asemba badabi wonku oba akro se wonku oba akro no so won pam no mani pa akro ne mbemi mani pa akro mewo enti free ho no wontimi emfa oba bi o e was akwan ne so se ye ka say wuni oba bia David me fa oba na hu be me bufu hu be me tan e be me se ma fa me ire achi
said I can say we chiti one so no ebe say my wife achi nti e ma up to date I feel na my ready say bianca me here those kind of nipa no say me nya ne sa biu esan ni me wife e kan yenti nti anytime be oba na wo me nchen ti say ye kasa utumi ni oba de kasa oh yes so oba kasa he fa na friend ne kasa oh baby me wo bia ya me wo bia where I will find myself alone baby me hu me nko ano no baby a be hu wo nko a wo ho no ase me nko a metina no a bia ase me feel say o me ne me wife nkasa no na ma yes enti oba na ne ma ne ho kwan say fa ni twa so say dia na wo ka say me bra penio ka say Guinness Book of Record on one penny so correct oba na penny so oh yes correct say fa ni twa so fa me ka share ni say ma me dia me din kro fofoforo ye no omko mo ma bie mu say wonim say bia do twa so a ukwa ma bie mu na say o ka so beba o se o onim so be wu ano be wu enti be fa ni twa so once and for all ada no hu say awo ni mu no obewu ana o make statement say aya mo ba hospital no ambe wo na bi mu anye de en survive ti de wo di tiri mu no o wo dodo say e ma mtafo miensa o wa hena sa yeah triplet o mu nyina aye ma pachawani ti sesi a wo ne oba nda so kasa pachawani sa wo kuma se yi sa wo pesa wo ne oba ne kasa afa he na otumi fa aya me ko cemetery o kwasi yi in by 12 na mako and I say be am lodge for now no me lock myself and then I call her now ne samaya kasa yeah he will bet she but said yeah me no te here I can say obe ha no se o de ne je oh ne fa bi me no say am me nhwe ne ma no ti se man hwe ba be fan kra na ko ono ni sika wunya sai oh e fan se ni sika me nya kra wo getting to 29 to 30 say 29 to 30 billion 29 to 30 billion yes because saint your mama nya sa na say wanyem 1 2 oh yeah 3 no am be ni twa so no e wo say on so oba e wo a ni moja no ya roman ko but me fasa moja no which means say enkra na masan de me di omo akono which is about time ne ba cause o kumpen for a ejina man kra me ensa kumbe pen for ba ko a ejina man kra me ensa aha enti ene ni sika no ene ma me de hwe san microphone me di nya sika enti me ka sem pesen kra ne tu kwan edwane free me nchen no because ma me be ya wicked me tirim be ya den pa o tirim be ya den yes me me bumfu obumfu up to date me bumfu obufu ade na esie obufu a se me kunipa physical oh yes ube kunipa oh yeah me ti ha me no ka se sebio enya asemo anka bia mpese anka ka me no mienu but I don't have any option senkanya asemo a kese se ka me no mienu pe umpe nipa mko enti se eba se umpese ube kunipa mu a he fa na ya awoko cemetery peace of mind ukosie ya asemba badabi enti wo da he for now never say I don't have a place of stay say stable. I move from here to baby a adwene beka no na me call it for now they me lodge one of hotels bi e wo Kumasi here order them yes hotel ba me ndaho waji hotel no ba me ndaho na order him e bo amachi to offer na makodas emusie yo cause ya na my wife pese me ben no na se musie ye ba bi a wo bekọ a enye ho ne yesie no kra utumi ben sebio me bra peniot ya sofu o bible musa sanya ho ne yesie no kra utumi ne nipa ne kasa nko ani wherever you are ubetumi oh yes it depend ni nipa na obekọ akoda ne nna no so no obepene so a fine on pene so then you stay away kire me hobio it depend de yen on say ye wonna bi wo ho a ye nkwatena so ye wonna bi wo ho a say bi obi a yesie no ne nna bi wo ho a ye ntena so me say me wu a wo tena me na so a mepam me sama ye sama ba heart me sama be ye ba heart say wo betena so a me ntwemo enti nna bi wo ho a ye ntena so ye ntena so wo tena so a ye dey wo tena so a ni wo befu wan ha se be bo wasum obetumi abo wasum ye sama so bo wasum a se bi o eye
me bra penity hey obetima see saman bow was when take time one mother my won't na obewu oh yes saman bow obi anu betumi ajo we experiences are what they are kotena ena so bi ya ne bi ye de yi oh ya na se me kotena ho a me kɔ ho a ebinom sorry nsamafo no oh nse do anajo obi akɔ na adwuma nsamafo no oh yes how we dem esa se bi sa me sofo mami musa wa how say yes e wo mi tu yedi eni nyati afo yedi eni anopa be kwa kodidwa akwa de obe say dia oti a wo kasala sala eno anadwo mo so mo yom sala but obi buka said dia wo third eye dia wo enimiensa ehunu de ekoso honhom wiase enti edu anadwo a ekame nko a dia edu anadwo anka ya mo mfafa cars no mo ntwa so edu anadwo a omo tu from kan 10-11 going twaso one nsamafo nko a na foka esa samafo ka na otim na anya nipa na wo etumi ye nsamafo nko a esa etumi ye nipa nim driver no kra ye sama driver no be so funny pa but no one him say obese enti adrobafo eye adwuma nwumire kura no ka betu omo foso omo nyai nipa na omo fa omo fa nsamafo e de enu akunti e ma wo kasa ye hwe ho kakra me tu kwan na jopa me tu kwan daytime da me pie daytime ana pa na me ka che woni abema jata ba say enye ha nka me pian ewia kominam nipa mu a me bufu cause what do ho pem wa dwam a me fa me ho nchew I was say baby a wo be ko bia me di wachi me hu baby a wo ti a den ana se me hu baby a wo ko stay a wachi ho a na ma ye de me na me free ho ko ti me free ho kwa na bi so be wu so be de ho de me hwe ho ti me nko ni pem enti me experience a me nya o se me twa se do anadwo a wo kwatena obi na so a ti se dia me ti akonuam nipa no sorry say ye mu bi na ekun na ne bubefu say bia obi kun no de ne ye sika yes ne bubefu obedwaw oh yeah ejwari obedwaw wa hu se wo ye bia yes the ma me nya sa experience nipa be 4 a me kotena mo so me kotena ho bia mo ba esu epachew oh say osimasi oh wo mo body nipa no din correct so osimasi na e de ne ye ne say but no ka so be hwe ne manama no but wa hwe no ka so be hwe ne busuan ma wa hwe nti opa me chew metumi aboa na aka me ma no kwan no no ndiwa wo mimu sawati masia ono me de enhye mimu na me minko efie ho na me nipa kro ne de enkotwa so e ma no se de be obede no ho because wada wonda ade wo dwen ne busuan ho wo dwen ne mba wo gya ho obi ho anya ne pe na odi wuye ye mu bia na se bia ye de ye ku no nti ama ne bufu obi so tumi suma ho se kwa oni nipa kro no kwakoma me so he na se bia nipa no wuo no ya me metumi abo mabo obi pen abo asamai pen oh that was Accra awudome cemetery obo asamai oh yeah na ni wuo na ya oh yes oh ya batan a wonam kwan ho na se obi share na wo chair ni ska na wo chair no odi afon ekuni onene mo no odi sika na odi chair ne kwa no so ma me pacho jifafa ka no eno ano de atoma me ne kra ni akola no edi ekunu ntina ne ya eho so awudo me kodi 1 month I cemetery ho eho na me da me didi me koto adwane a na makohwe ho na me da ho so 1 month nti woman no suma ma me koi sama to me suma nipa eba ne obekasa se o simesi simbekasa me show sabi eho it does exist okay enti ensamafo life my hwe say bia wa han hotel but onna ho edura anadwo a upie kokodesie in order to be with your wife yes. Good aside say omo sorry so omo kwa hin ti said the American on say oba no friend say and America say ewiase no ye omutu ye de ni ade sa omo so omo kom omo kodi omo dwa de okodi ni dwuma no sama to me hye nipam ede kokumo bi sama to me hye obi me ede dane beyi sama to me hye obi mo ede kokasa mpawo sama to me hye obi say a whole lot ebi m kodi dwa ebi m kokwan so togo ni ade kodi dwa ebe ton ade anajo nsamafo no oh yes e bobe 2-3 going na obe ye bolder fa edum
Echo Roman Hill. Obekona by this time 2 a.m. Obi to wa war tonam. Nenchinam. Tilapia. A whole lot. Bibrina yen samanfo. Oh. Nipa da se ne bon se nipa da se ne gina ho wa onua nipa da se ne flesh e gina no water. Obesa hwema je say we de fine o. Enye nipa na woto. Enye nam na woto. Wa brabo shebre na woto ne sa. OTEC 102.9 FM. Eti nyoma e bobe 2 going na sanka. And I said from 11 going na sanka ma no. Ene mema ne be jai sa edwadie na mudi na nadwo na nka se bebe Edura nadwo ansamanfo nso sori bedidwa. Oh yes. Obi akodidwa. Me ni ebi mo didwa e konante eba. Me wife say so be won say me you see earpiece a hyemasum a. So won say nra me eba no earpiece hyemasum. Reason why earpiece hyemasum be ni say bia me tie nwum. Dabi. Me ne me wife e kasa. Ti me pese de odi machi ewo ebia krom. We say na brai wa boda mana. Onam na kasa. Ti earpiece ni hyemasum wadwe me say bia nwum na me tie no. Ene bia me to be but me ne me wife na e kasa. Okay. 102.9 FM OTEC. Princess Bentel ewo yen YouTube ne so. And was say Nana KROBEA, is he real or you guys are just acting? Okay. Krache, do I know you? Do you know me? Unimiana. No. And I make say me tie OTEC for a month in here. Bosumini. But now O'Brien make a statement. I know this guys very well. Or boss quite the bidding. You know money Livy or Tema. I know them. What ye OTEC bear bosumini? At the end a can was say bra. Nana KROBEA ne ni crew nchen. First day I met say Casano. I say Casam it shows motivation. Sebi ye kasa se obi ma 10% kra na wo moa we but nenum kasa keke no etumi ma sebi we den eboa o je wona me kasa o because already na kasa na me wasafo bebre me ben o eno obusa me ben o na se onya sof papa me no time me ko asem baba dabi because I will test your faith what wa so the answer what but I will be testing your faith. The test na me say me hu hwea then I just leave you. And it will be back said the lady neka say reality and I say be as it a planting or something. Mesa kasa KROBEA. If I know you outside somewhere, maybe aname boa. Me na me de me pe again. Eba I say no. I want to be rid of this problem. But OTEC 102.9 take na say me nya boa. I'll go back to my court. And it's any pan ebekum sa. Yeah. Enti ni nyina ka ho bi. Enti Princess, I wanted to say over to you maybe I say Chifaru Clement Tumasi Chifaru and every uwo YouTube ne so and na oheyen Aquastino and so YouTube ne so bi and na or say the girl is not supposed to die. Guy no nan can say or then ho kra makrachi we say on fanenye da. Na neba ji o mfa ne nyo ye di nkan akreke wanim na to dada enti efuru be den ho nkwa amnem ni o baby a obekọ okay ye beba enkwala ne ho nsem oni abaya ne wo triplets e ma miensa where are they? Foster Opoku Ajeman or say I can see from your face that you are shocked. Nana KROBEA enioma mehunu o mi wiase na ebebre o me ti we mehunu mayesa mahama no odwanfunu mi nzro se kan ma anyama mpagini da mahama na ka oso ono ayese dwanfunu me ma ayese dwanfunu mi nzro se kan enioma mehunu wo mi wiase no na me metimetro FM me office e wa abrosai so na gidi kwabrani e ma mienu anim nie adaya Nana KROBEA yetie o pa na nyankopon ya adom abaifo okoye press conference Oma hu se amanfo eye ani na abaifo ti won pese me mra wo press conference ni bi gidi yo me manim Salasi was there Akuya Salasi was there Jataba was there Reverend Katachia Frifa now the host of Ezra morning live worship he was there me too bra me chiresi Akuya nyankopon fa kransie ye ibo di bia na raho and the same raho amompe wan bi mame
I'm in for uniform. Assemble DABI. A silence for Selassie. Me boy ready DB and I'm a raho. Because when it comes to this show, na near thing on Chimau, baby, as a school review, may your soul rest in perfect peace. Giddy, Bama Bako, and Mammy, you know, you may invite me to a before press conference. Mrs. So, why by na me faso a met me a babe or the brother so? So would you tum so be bank one dia, you come and pick you. Yes. Me pe bibia hunu. Me ka wo me wiase se me ye chinjigefo na mom me gidi se ahonhom wo wiase. Se me gi wachinyi na wo wa anya sa kwan na anyina so amfa anye me. No. Me gidi sa wo ho. What did you me patch na say? Good. And this a me gi wachinyi a e na abetumi anya. Hwe honhom bia betumi aye wo a ogina wano asem so. Se ne obekasa. Me dia na abetumi aye me. Ye wo radio people bebre ye social program we bia. Oma kwa amani hunumu, oma kwa titimu enam wono ano kasantia. Asem we ya make obi a we ye social program. Esa program we ya ye no. Husni bibia. Ba radio managers no, ye omu hu se just say KROBEA betena so ye show. So obi ye social program wo radio station. Na wan tie asem we ya nhyade odene kra. Ni sunsum eni mu ade nyina ne to. Ye show ne de ma. It is what the yes come out. Now your radio manager. Now man is getting video about kwajaw. Yes, he will leave you and go because of the sunsum ne kra eni mu ade nyina na to. Wa sacrifice no de yes adwuma de ma. I'm telling you. Now you catch us say what the sebre ne so say wo beba. You come and take you. Okay. Let's take the challenge. Share. That day, Mother, I had a dream as a man Sunday. In the dream, as a my year, my copy double biase. As a me peer a double biase. Me peer double biase. Na nipa bako eti wo mumu no say hey ne ma me bo mpaye ontumi ntina ha ne ma me bo mpaye ontumi ntina ha Abraham nta mpaye won na twi me free press conference na say ne ma me bo mpaye ontumi ntina ha. Yes, the team and nam sa da me paso flat. The next day akwaro ne ma ni mienu sa ba bi obeka kire me say mbantumi antina ho because of mpaye. If you ask now, you want to home, men challenge you be, or challenge you be out being asem. Eh? Buso be or your bay phobia. Says a bay ye being your why you wa, or Jina wo one asem so. Only you be cassa, then the penny beer and rocassa, hey! And to men a walk us some way the tremino, bunko toge, bonko togenim, penny panic chow, when young. When young. Why? Anyone ma be have every baby. And only one more how be baby. So when you be din komo, then you put it bien and no catch us a hair. And to men na walk us some way the chirameno. Ko wunko to genim. Na penny panicho. Frefra bidafo. Mon padma meet or my mon papa pay your mammy. As some saying I'm a kind, as some saying waka. Mon panicha wako si say. Or no begiatum say. Mate. Mediacho. Yes, sir. No mu jarumaneko when young. When you Timisra, you need a social program. Ya mom pay my why. About the same, my main more miniam rantia hinidin. I mean, chow. Rantia, what to say? Monday to 8. I mean, Chaco feed you one corner. Or no see social. The gong. Also, Winshra. I mean, so many chow and so. Assemble DABI. First spiritual programs in the home. Now can you papa ko ho asem oni ni padom na anya se meka wa wotiwe ho asem a me no yere me no ma me ne wabusua na anya enti da bia ye ka asem ba ko a ye nya tamfom pempem ye tu amena tutu ayi amanfo asi ye ho de enkraman ye kasam ya mami mebel ayi GMPC woman your friends ma mebel
wono ankasa nanim ose krobia mo bre na nyame nku se nyame nku a ote asefo ye kwa benane se yakoka na sem wo ye konfo wone ne papa ne nabusua ka bom akwa asieye ede nkra ene nkraman akotutu obi na ho meme dia baako ampofo dia baako okatachie free fa dia baako sa bre na ye jataba aposo kwache ana salasi wamunso agina baako ne yede nkraman ne nkra ahyehye obia mu ho na hwese krom ho panyini baako oyo hene wa hemfio wo kodo wote se krama baako a yesie no wo fomo obi na ho ya yokotu ya mu na hyehye ho obia hu ya ne yete hai se nyame nkunwa ote asefo ye kwa anteke bafo awiei ye mamwa ha ya nua mi nua wa ho aduro me ho de aduro mi papa ho de aduro umpom te say nyankopon adom bibia ye bokode pamcho na me bobo anuanom we social program on radio no se mamu odi afa cheme nyese me mpewasem ye nyina ye peye ho asem enti wo ye social program e wo kumase ha se wo won kran Ghana ha baby a ye social program bia na awie munua kuma KROBEA ASANTE me mamu nyina ha awie antekeba center de mona mo the Spanish garlic mixture and in the capsules mo the Spanish jingo capsules abe peso awie fasomo ye yo nana me na wase na fe me nchia etiefo a etie otek 102.9 kasa fidie ba tan so na ibusa se mumpom te sei na ye de antakeba se de nana KROBEA din ka aka no na me nam na adom so me de ne pa bebre ne ede som Ghana ade hye ye gitum pa se yade de e kan nipa brabo ho na yare mpanimfo se ama me ne wanse ene yade na yade ama bebre ene wo mo botaye ne niswade hunu bi ya kadam obi mponya ya na nko fira tiatefo asase so sede tebia no akoduro bia nam yade entie no medofo ene antakeba ye hye unkura se enkwa ho den ko awo ho die medofo nyabotoye mo na eni da so ho mpanimfo se achia ne mui no eye desene kasa bebu nyina na sede yare wo ho no saa so na nyankopon nam na adom so di nimdie adom enipa yobo ade no nim se ye de enipa be yare enu ntinya nwanwa se odi nimdie adom nipa na antakeba afo nso yenso nam na adom so ne pa odi adom ye ne yakeka ne mabomu ni ade adupa sononko aba Ghana adwaman so enu nti ne pese yaka kire onyina ne se ye ade ohode a ene yaresa wo ho ayaresa no de ye krogen ne ebeboa mo etima de ho an de ene aso ene ba kopɛ no ne antakeba ne ebo antakeba din me dofo na enupa me ensan edin ne yebo Spanish garlic mixture ene ne capsules ene ne nua jingo capsules no me dofo yes edi ade na ekoso oni padua mu se yade enko atebia wote nka se ne ma bi enkoye oni padua no be firi utiri so be si unase de a me dofo ei kwa koma to ye mo ate na eni da so ho bra wo ne ye nyina be kambo mu na obagi ye nu ba tan ye nu etu yade ase na so yade eso edura ati ni padua hawase antakeba ye nu pa efente Spanish garlic mixture ne capsules garlic eduro papa bia onim ni padua hawo eno di owura ni padua mu a Spanish garlic mixture yenka yade ne nkire no owura ni padua na mu no no onim se de akomadi ni dwuma efa onim se de wo se wo saabo na kidney eye na dwuma wo brebo eno nso saa pepepe no onim se wo ba untwa abra na wonfa afuro dia ese se obu nsa nti se nsabuo no enkoso yie wo de akura de 2021 wo de akura de onya mu nsa ne bi nso a wontwa abra mfa yafuno medofo ene ye de yen sebre ne saa tebia we ede be Spanish garlic mixture ene ne capsules nsa ne ye ba be kampempem a na wo saa haw ne amane ebi mpo de na chen wo de ye o nanso onya Spanish garlic mixture ene ne capsules no wono ananka obu onsa na wano demu na afoforo do anya calendar ne nyina ne wonya ayaresa ne akama wa ne se wo ko drugstore herbal shop ne pharmacy bi e ben wo edini ba ko pe na ade kro edina ne Spanish garlic mixture ene ne capsules no medofo kona ko gibie
na saa how te bia we nyina e ba be firi ho wo ba be de wo ho wo ba be bu nsa na onte yaw mpo na onhunu mpo se sabio na wo bu nsa no one odo ye calendar ni nyina e ba be firi ho one on de aye tot ni de e ba 2 days na atwa obi de akra de da kro pe obi de ba sabio na nanom mpanimfo manimu a sabio bi die mpo kokko esene saa amfitikuro no medofo ni nyina di adanse se ne mabone anya kwa akonipadua num ankoba saa Nyankopon nyansa mu no wa mo oba se obebu nsa ese ote ya ese se eye tot dabi ese se ba na wo de wo ho eno na ma wo ba ya ni wiemu di eni nti yenua no ma na eni ye enko drugstore enko herbal shop ko pharmacy ye di edini ba ko pen na ko Spanish garlic mesa garlic adro na kodia ne komie fita da ho no kona ko tobi baby bia to andro bia onsa be ka bi sanso na ye antaka ba ye gitum se kase efe enigye na ye nchiri kase na nso medofo de gitum se nansen kase a waye no enema enkoyie medofo abasa afa die adwuma bia na nka wutimi ye na enne wo hyase an se wote bre nyina ye bafua nantiempo hu ya din amma me pa cha oye kase na wunyina so te se osisi nkotodwe entimi nye wo kase ne dia oburoni si na wo ya obeze eno so de koba saa de ya de bibia etwamu a oba be kraw efise onipadua na atompan medofo tumirika na cost baby bia ton duro ko Spanish garlic mesa ne capsules ya se da ya duro we se enwura nipadua no ma de bibia da ekoso nipadua no mu a nipadua kwa ne gitum se emwa no dwumadie na esi ne kwan e de how musuo na ebre no no wonya Spanish garlic mesa ne capsules a otu ase preko pe efe na ndi adanse amfadi o eno ni edura ewura ni padua ni mu a etu yade na si ho efiri ho enso so yade so na yade bia ni ho ebi aye kasa ni ntima mo yade so a enkasa ebi a wo de yade ni amoso nti bia edura efe ni se Spanish garlic mesa ne capsules na ebi ntimi mwa medofo enna yade papa ye dimpenten kwa wia ni nsuo mu edura nwumra ye kode nkete so ni padua ne sa akọboa ne ho ano amade tia mu dwumadie na ekoba ne sa na wo de odanya ne ye na oto nkasa na mpa wo honam tutu wo be se medame kon so wo be se me nsa me twa ne ba bia enye yie medofo enye ma bi nya kwa fa aduane ye nsuo ne emfra ma mu wura ni padua ne mu asunsun sanso bi ni se ye akwada mpanya ne no na ye te bre medofo sa te bia wo hia aduro ba ko pe a wo padua ne mu ete ni padua na se woni ni padua na kwa ne nyina ko na kra na ni won haw no ni wo ma ba bre seti wo mu su no to say Spanish garlic mesa medofo hia bi wate na poison ne niema bi a wunya efi wura ni padua ma eboa ma ye nkwam wo bro be ka say immune system no ebeye weak and weaker akoba ne sa ye te bre ohare so akoba ne sa bibia be ni padua ne mu a na aye dia ma ni padua ne se wo betimi ayi afiri ho eno de ne ye adura fa ne se Spanish garlic mesa ne capsules se emedi ni plan nyina akagina mu na saa ha musu ya bi ni tia medofo wabone bongalate ontam so kura afiri ho enu nti ote yenka na saa ha no ni padua ne mu atumirika me pa cho aye pressure no kwa na ekosoro da bia wo dia wo check wo pressure na ekosoro de aye mu ja e de aye kometuo e na aba wo so medofo ni nyina ne se emoja no sa akoma ne timi pompimpo wia ni padua na kwa na entini no ekotem ni padua emoja na ama ni padua ne nyina no emu asisi na se de enim se ye gata mu sia ebokwa ma pampan ema ensuo betamu ma pampan na enu achi no entontum nya kwa pan wo nkosua na afi wo pa wo ma mu benyini ba hwiyem nya yadue se atiridie no saa na se oni padua no entini na mo agi moja fra koma ho no se sa de tam abeje boso a medofo da bia pressure be kosoro wo to ase be twetwon medofo saa pepepe ebe ma sabio wo be ma ye be dia sini bonkum so afa woti asie se wonsa ebeye titiriti afa oniema nyina baye basa nanso se wonsa eka ena woti yenken se wo be wura drugstore herbal shop se wo be ko pharmacy na wodi akwa je ye nupa efa ne se Spanish garlic mesa ene capsules ni bia medafo saa ha wa nyina eba be firi ho afa akoma ne be pompi moja no se de Nyankopon gihye mu aye no no na nipadua akwa ne nyina be nya bi wo bema sam no se de Nyankopon nyansem aye obema na odafo eye ntinintini o na ntisa obema no ntini no nyema sia wo nya niema dindini bia me dofo enkonkonne eniema bia no ode na de pressure be ma wo na kire de hawo kese abrewo
ene ni gie no nti na wo de musuo ba beto nipadua so no edura ye natural edura ti nipadua se edura eni nipadua no kona kra na edura eni nipadua no how to Spanish garlic mixture ene ne capsules ne bi me do fa bia wuti ka mu uti utwam na wuti otake kasa fidie ba tan ya antake ya ba ya number wo pusu a awia anopa anwumera bere bia be gye so na fe ya boa ma won saka apomdi esipsita ya number ne 0266 114111 the papa yie 0266 114111 for your number abreni abribia frɛ yɛ ne ebeje so kopa edu afa ne Spanish garlic mixture and the capsules ne bi wate me da fo de odware wie na honam na ya ohene we bi de odware wie na ho ohene brafo na tisi ne so te kan moa na obi timi dwe ne wie na nim sraw o benya skin cancer unya Spanish garlic mixture and the capsules asa ha we nyina ka firi ho sa na me kasa o do fo kasa na sabi pampan efira tire ba dia me do fo me sraw enfa nkocha dum ni adan enye tumi bibiara ni nyina ne se niema bi enya kwa awura ni paduan bi fa waduan wo nsuo no mframam se ni paduan na ndima anya ho adwuma yie anwia esunsun sanso bi so bie wa no asabi o bakasa nanso atire nsam no nti odofo nyina betwe wonti wontimi nka somsam bie ma kokoto Spanish garlic mixture and the capsules adwene ne yedi dwumo ene se adwene ne ye mra ni padua no ekoto haw ne amane mu koto ye jingo capsules ne bi heda siesie se enyem ye yire fifiri ade ententem ade ne kura on kai ukonya Spanish jingo capsules na medofo ebeboa ma wadwene ne tima ye adwuma yie retentive memory de edro ba ko pe ne ye kanfo de ama eno an Spanish jingo capsules mame oba no JHS or SHS ekoko sisu apon hodo mu no wuto provisions nyina ma no nanso ade ebeboa na madwene na di dwumaso na ekatwitwiri dia wo bon enya kwa no eye Spanish jingo capsules ma me osofo tumirika papa koto abima oba no wate nti ko do so herbal shopper edi ade kwa ye Spanish wo so Spanish no ne bi wo je Spanish garlic mixture and the capsules no ma je jingo capsules no your number ye 0266 11 41 Nyami shira wo se kwa kopa ye duba tan bi ato ya da se etiefo wei eye Antec herbal fo awiabrei onomon so ensem pa owo edesom ene ode aba besom ewo 102.9 FM God love edu down kwa Nesta or say I love traveling at night but person komo yara na mudie na metie se mejai na die ntinam kampanyini ka utu kwanya na dona akoto panyini wo fi obeka se he jaya na dwo akwantuo se panyini nim hwi anko obeka sa wo Facebook ne so hwe yen yate yada se Francis Nyani and was na be at peace you have many people praying for you Nicodemously hey Nicodemously Israel brofo say ye dio Nicodemus into omu disiri ni beso so anada ne brofo na free dia be ye brofo hey and ye ze dia brofo abapa okay Francis na Nicodemously no trust you say Nicodemously like me always okay always dabia enti Nicodemus udili ne beso so asri Nicodemously na ebeye always okay you don't know my identity yet you may have enemies yet those who loves you and your crew overnumbered your enemies mate shalom I am free for na mutie oh we love you I am free popro we love you pa we love you nana ayi nyamedo to pass nyam of Efia KROBEA SHS form 3 the message is simple please be safe and stay safe ate yada say kwakuru ya kontakwa makro secretary West Rife keep it crop and was say ask the guy for me he won't get any problem for this no akra sana obeka sana okay maybe sana ma so okay say he won't get any problem for this I'll ask him why Adelaide Smith and you are live on the Facebook you are watching us thank you Fempon kwakuchumasi you are also live on the Facebook watching us. Yeah, that's it. Why? Please, I would like the guy to help me see spiritual things so I will know the kind of people I pick in my car. Bayana hunu nyoma mpeso be hunu. Akwabi o chika wo
tafo kwan yi so otwi taxi fa bi yesere na adura nwumre akwa ifiri mamponten waboma wonya nipa si wo ben tafo asie ye ho no kakra wo ya ben no hu se oba bi gina ho ya wagina no obusan se na wo kwai oso famina si mi wani mu ya wakan se ya eno opeke no wa peke na wo ya dru so am run about ho no we school mu ho no tra police station kakra osisi mu ya akwese mpacho fam sika mame na akwayi kotwa nani akogini sika se maame ne seje ose wo hu esen we vida obie na no ananum nyina aso nkamia ya akwayi di America otu ni ka akwayi di Emmanuel Benson obezo hu bidia you know nana asked him where is the rest of his properties and where is the house that he was living. Good. Ni nyina ye questions. E treni tresh ya sei na ye nyina ye kambom ni ebusebusa nsem sei ya e ma show ne ye de. Da bia me kan de kyerem se show ya me ye enya me dia enya me badwani bi dia ena enye me producer bi dia e ye more listeners no e ye mo dia but mon twa me ba. Yenim wo se omu nyina yeso mu covid emere mu abra na wo hia ye ba emere na edu se ebe boa atoto onioma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika KROBEA kese a edi mu pa GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betu ya jibosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu ya tisese wom wo benya busu mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi adada no wetua ro wano entemtem no wo betu ya jifofro aka Mayema wabrabo eni yema hwehwe GCB for almost special personal loan package echi na wa wo hie nyina entwato na kai se terms and conditions so ejinem GCB your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye new system a abosumi pinyi obia enya rede ti ase emedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esene bibia ebusua watanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye na fa bitri ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award-winning assembly yakin ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko misisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru Kings Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dawlo anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum atu a wontimi enidie no. Wadra ne time herbal mixture edro. Adrei ansana ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojama hu se wo etidie malaria ibi ansana wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba wafa afuro. Die wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu. Se upe edrei dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore, ana pharmacy shop dodo na onsa ebeka bi. Fra 0244 4176
069 kayo satam no eye time FDA agi adwadie nkratoa yi atum When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and dear Renny Pediadmo Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Rientimu. Sasa dear, a man for the Duanwa, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance say, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing no, a boy who buy every home. And now I'm pa, one dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you are may move Bia Yato in row. At 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Kratui Maja to Musay. Ataki ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho sem stroke onodwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre pem bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Davy Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Good. Onomo ye sciatica expert en swam pa. 21st clinic for no onomo abing. Na wonomo numde. Ado for 102.9 FM utek. Edna efidie no eda utie na ohweye. Sa wo yi obi a entimi a esa oto ase kosi unentini no ya ne mu twetwe. Ya na wankasa wote se eyaw pa wom wate ase wasori a wotwe mu anopa se bia wada na wasori foforo no wa wotumi unsa nioma nko yie kura amfama odofo call 21st clinic na sa conditions yatika no ono montenete emfa emawo obeba kumasi ahua overseas ultra alpha radio wa ono wo ho yade bia nso a edi wunya no ene 21st clinic for me bompuni mpo no kre ono di won fidie no be yahwehwemu wo nipadua mu ba bia yade bia hye bia wo behu na wo de aduro be kan wa mu anwa hoto se kura de the canteen abeka ho 21st canteen ya as early as 7 am na fufuo banku emu tuo aduane bia wo pe bia ye ready bra na bedidi nya hoden na fa kosom your number is 0540 311 311 abapa mo ye online shop na muntie obeko Google Play Store ana App Store na wako downloadi ye app no abapa no ye ABAPA more MALL unya downloadi app no a wawie na wa download wawie no de obeye so obewuram wudi wuram na wuram wi a de wo pe bia no
ubenya bi se wonya oda na wutua ka de fa momo ye be deliver the amount say ya abapa mo ye dwuma hote bibia nipa hia wa abrabo yi mu bia no ye ton bi obi o honso kura de honso ye wo flexible payment system bia ye betumi am watua ne nkakra so ya na deliver wa de amount muntie woni phone na o de be download the app do frɛ yen ye ne ye use yam bayire do ye number mon frɛ na mo order muntua ka ne mfamra eye 0555 557193 ni nyina so be ya wo hia scanner de be ye the scanner se unni boafo pa wo de ho atwere no a wasam emobɔ enti na yasanto rural bank etons ade afro yap yasanto rural bank ya wo branches ahodo nsia edwe so yani me market no edi animhwe atonsu edwanim ne ye wo de nyame ye ben santase runabout bonwire taxi rank ho bantama race course dwanim ene kejeti new kejeti market no ye be otumfo ni new statue no na bosia bia wo hia se wo de tre wadwumam wo de tua kwada ni school fees wo de eboa wa brabo asetrem ana waye bi ade bi a hie emergency bi abeto so no se wo ye bosom ye adwuma nko ade abra wo ne yasanto rural bank mpanyimfo metnase se ye ya ye ka se wo de won shares abadwa so ukura wanga na onya kroto na emom tododo na afina no hia wanya mfaso ne dodo because ye skakra ye bre ye ho ye adwuma manfo ne yedi dwa enti afina no be hia no na mfaso ne ye more enti wa wo ye shareholder no o dividends ne ye more ya santo rural bank shares no bra betobi ena abetumi abebie current account wa ha savings account ne susu account restriction bia na withdrawal so ye wo child account fixed deposit ya santo yedi account no ya so de fasikatum fatum afe konfa wonsa nka ye be ma abosia bia wo hia na de ebie wadwumam bra ensi hu bia ni ho money transfers ahodo no ni nyina ye yebi ena sese wo pese ogeni admission ekọ apia minka akenta apia minka University of Skills and Training and Entrepreneurial Development ubenya ivocha admission form ni bi ewo yasantoa rural bank ya number nie fra ye ne no nkasa 0541 94 3586 afi 0204 34 6150 oni yasanto rural bank for bekasa ya wonti ase ne akiremu amaw na charistic ventures at the Zahara mixture Zahara G capsules eyenro onomo de aba na sa nnuo mienu wei yese fa ninsuo no memene topa ye no se yenam yade e no akote na woko na senkwa Zahara mixture Zahara G capsules sa wo yi oba na ba ma no atenem yade bia enko mana moto na kopebi yusu na bebo apa odi memene mienu anopa mienu anwumre memene topa ye nsuo ne saa woyɛ bɛma wayɛ mrempam yɛ wɔ Zahara man capsules eno de e boost wo male fertility sexual weakness yi free ho ena we impotence no bi o ha wayɛ mre obɛma no odwo nso fam kwa Zahara man capsules na wo yusu ebebo awo wate se 3D yade malaria fever typhoid diabetes anamo jabroso de a uhia hindi herbal mixture baby eto no bia bi te se pure herbal best herbal any all other herbal pharmacy chemical stores ahodo across Ghana ubenya charistic phone rebi freyen 0246348334 Dr. Dawood Eddie Dawood 360 capsules alaji awia ya mwa salamu alaikum na Dawood 360 capsules any Dawood ointment no o the ointment ni betwi o the 360 capsules no be memene enti se wuti na wo memene a I tell you wawie muntie na mon hya nso sese wapone waposo ya wo ya wachiri bramo ana won kasebu eni wuntini mu twetwew wo de ointment no ma yemfa bi ntwetwew 360 capsules no sisi yade bi abedaw so a wo kwa enko eye breo sisi yade brafo ama sese kura no waye mrempam sa wo ye oba na bema memene 360 capsules ne bi enti so de Dawood ointment twi na o memene Dawood 360 capsules a o yaw ne beko untini mu etwetwe beko afa wo mrehwe wo mpam no oba bema ni nyina be firi hwa mo ade ho Komisti heba mrum Kolina keba Ashtown
Dani heba amrum, apidank heba amrum, Abme pharmacy asafo labor runabout, smart heba oboase, any baby a yeton rubia, kasa wo pe Dawood ointment, any Dawood 360 capsules. Fair doctor. 0244-886437. Every time heba mixture, eye KNG for nsan wadwuma. Na edro wei na Food and Drug Authority for hwemu no. Wono mo kyerɛ se a 3D yade na abekɔ so abu. Plasmodium parasite no abɛyɛ ka ɛwɔ mogya mu a. Wanu mu ato a wuntumi ne di. Onipadua mu yɛ wo ya. Mogya awia mo ayɛ ho ya wo nsabuom kura wo brɛ. Wunya time heba mixture. Na se ono no mo a. No kra ma mense wo se wato adi. KNG herbal capsules no a boosty immune system. So we immunity ne be strong. Ama yade bia ntumi no medie sie bio. Obi o hono mo a oseme de yade bia ekowu ebekra me. Odofo emekra wo bio bra wanya KNG herbal capsules anom. Aduro no eye pa. Ema wo ye den ye nam. What you say? And I say you koko nso na how they are. Ask Ko herbal capsules. Koko ama ye matim uja na ye moja nko pie pie. Kona kope Ask Ko herbal capsules. Na yusu. Oba KNG herbal center room. Abidjan house ho a ubenya bi wate. Afei okwa ba bi eto nruo bi a wo de enruo yi amabobo so edie wo hia no to na yusu na beboa. Your number is 0244 417 669. Naskaba Clinic. Ye ultra modern herbal clinic. So woba kumase ha ahinama kokoben yani wholesale no na edi animhwe. Na nokra ma mense wo se wanya nompe enkasemu hawo ya woko a enkwa Naskaba Clinic na ese oba. Muntie wa wo ho aya odenie. Stroke yade ha wei. Fibroid ho ha wei. Wani ho hawo. Enamu yade. Kidney ana liver ho hawo. Prostate problem ibi eno akwa akote odofo bra wate ne yebeboa wo ye wonfidia ye de ye nipadua ni mu nhwehwemu enti wo yade no ye hunu na hyase bie free ne ye treati e de free ho 0244 120 269 Ebanage Herbal Production and Consult Hepa Plus Herbal Mixture yaduro ni nie Hepa Plus Herbal Mixture yaduro ni nie Hepa Plus Herbal Mixture yadu papa edro wei eyo eyepa na mane mama mutie mie senka wo betumi a na awatwe bia no baako me ya wada bia yesefo me baako me dikosi me dani table so na mabobɔ enti wo bobɔ Hepa Plus eba me na awatwe ni nuru no na fofraba eye 10 Ghana nso pe wo ye no ema o well being no gina ye nipa sa wo well being no gina ye ayade bia ntumi ne unye ahurusie da I tell you Mua motaka se be yare ba heart no mintini no emu asisi eye ni ma honho no na matatai na ma yetititi ma yekese abroso me kasa menum bon me ni paduam yanko na mete me bu min sensi nioma basa ye bi na ha woni padua ni mu your well being ne ho adwuma your well being ne ho adwuma Hepa Plus eba mixture ena beboa wo e wo well being adwuma yim na se ya 3D yade enso de a Hepa Plus for malaria dro no eye pavi ene plasmos pavi ene plasmos a 3D yade no hu mpompoye e woni padua ni mu a kope pavi ne plasmos eba mixture na yusu ba bi eto no obi akwa Hepa Plus pavi ne plasmos obenya bi Ebanage Herbal Production and Consult ye wo ahensan ye ben manzan yo Methodist Crofrom ye ben New York ye wo New York ye ben one day and atafo 3 miles Sakasaka Park ye ne Pan African Bank edi animhwe fra yen 0542 807 907 afi 0542 778 572 na ye ne won kasa de wonte ase ye nkyirem enso emfama adofo aha ye 102.9 FM na ene ensam ha mompepanyum mompamame sika de onipa bedre chiro ho ha sika manso a ye twe ntwadei ha ama reho akame sa nyom no mompamame amachire di na boy mompamame mompe na mebo pa ansa na masore orifo wo monitor events ne de katechi media chire pa the turns and the rounds ni nyina wo monitor media chire pa good owura no da so wa ha rache yamon komo
na adesua de ye adesua ye pa na nim no still emma good sane na aye na good na enkomo aye boyi eye owura bia opanyini bi e de ne kohye nanan ewo kuo bi mu ekua ode ne kohye mu no adofo onam hunhumukwan so ene kunipa ono ankasa ne yere ya wonne ware yekohia no ge na akra aka kire nze wo bre se ne aduro ndie odne gine be yi yomfa ne nye oso onya 29 to 30 billion e wo ge ne yamade ni moja anom ne ade a ono mo e de call ye ne so na ewura no ne wo mamum yensa bom at once or triplets e mam yensa se ya ye ka se nkwada ne wo Ghana ha miwura o pa che Dabi omuni Ghana pa che Dabi eye den na am mu free Ghana akoba se no mu bisa nkwala ne so ebusa wonom de aye den e fa mo so betwa so enkwada no tema me de menua no mema miensa baba ko na me de ko twa so e di gina man kwala ode unua enom miensa oba baako emema mienu ena ade wom kotwa so ntudi unua no nso age sesen enti se wode wono mo gesa physical no wombe wusai se ya tono wo hunhum ya toni pano hunhum tene de se obi de ne hopem na na se bia mo di agro bia na se wotafo me no anu no ya toni pano wo hunhum ti nuoma nketenkete bia tumi kono enti se se di ankwara ne ni ha oda so wo ekuo wi mu me kan say me work no from 15 years I be saying that and when me that's one for now oda so wo pachara dia na bentia opese okasa ansem we last 2 months up and down up and down up and up and down up and up and down na me community and my friend say me yes sir ka mepe edan bi ato mepe be bi ato edan enti ma me yes say me search for edan bi ato enti ma me gi obi phone ko for now no me use smartphone e ma dwombo ne ba me tiri sesai ase me peke e ma me nya e ma e wo social media e di ye dia me o se me di unya e ma e wo social media e de ye de sesa wo ye kwan ben na afa so nya ma wo social media actually so person of another for e de nya you request for number so the number no e de you will meet one day you meet in pana then the na the movement or ne ye say na ne ye no the natures work no physical no you don't do things physical no during the night ti wa be me no it detect it be a obesha wa wonsa obesha ring no obesha ka no sa na which ya ni pan na wato ni pan kra dada it wo friend ni pan anytime the baby will be a friend na beba e kra ni beba wato ni pan kra enti ya mo pe e ma ni bi nso pa wo social media oh yes o kan sa e hwa na ye form e hwa na mo fa wo hwa is any day mo tell you social media oh yes abeboa mo said you okay dia abeboa mo enti sa no ya mo fa wo mo te say bi a me pese me no tena mpna twen mu lie na say youth of today na man no be makasa pese wire na no anu agya tum that's what they are eager for sure ababia no be kasa bi a ma me pese me wire one penny so unya board the word married no nya grow because obi wa mountains opebi na onya bi na say instant obi so open na say no be agya tum. But my problem they don't ask. Say ni pana say we den o say we den o e ho de back case. Omuhunu so wuska. Yes. Eye mo bantem. Oh say ni de obehwe no. Obehwe no. Abra onko ha de obehwe no. Omo pekas. 100%. Ama no. Oh yeah. Say de obetalka ama no manechi. Mato bia ma bi ni musa. O talka se che. Oh yeah. Na no tocha ya court ni nya wo hwe group no. 1 week na me de why de me be. Actually so 1 week na ye de obeye
se ohwe enipa ode wo ma ye de opese ode ya e ma ne me ma hwan nom ne dɔɔso pa oh me ma de se bi me ma de ku be ma onya hwemfirim be ma de se onya hwemfirim ode be ma ya onya hwemfirim okay David e ma na e na onya nyoma wo betumi aka se bia enipa dodo sei e na me start ade no metumi di wo mawura me di wo maye me nua penny no se e na penny 4 bi be chen me ni bi so be epe the credit okay no baby me share say 15 years 102.9 FM up to 37 to 38 years me kasa me kan ha na bia na me da fam aboda me ntumi kan nipa ne doso and the oya me den kra me ntumi kan o ma we use wo o da me ntumi enti sesi a ya ma task bi e na chen wo so ntina e dey task ne dey am e dan bi wo Facebook and I'm a friend manager no I say wo I think say Fumesha house side 4-bedroom house. I say everything is set, well finished building. Then besides surprising, I say 4.7 billion. But say instant fiscal cash a budget 4.1. I'm so okay. Matse, na my friend later. I'm on my way 1 week. So my consult me father say oh, the fiscal be there they are thought dying. Na father say me no rules and regulation. And for now member meeting meaning say maswa edin pese me jai. And she say menya saska na I was say me pe a painful. I wo 1 year say for 8 months back 7. Obepe a painful a omanyin say for 8 months. 8 months. Mako 7. Na me pe friend say abinu. Ofrija to 4 no. Ofrija to 4. Yeah. Back 6. Asemba badabi. But me to me I too kwan no hunti last month they am me see why no. Say ma me too kwan call wa ekọ wale northern region outside no. Temale ekọ border no. Ikonya is a microphone 6 me nya. 6 na me ba ko ekra ed nti ase wo ye gimi ne ho. Asemba no sa no went to me a how. Ena me hear sa na ndie menya se kan no kwan be tete ne ka se menya ka metumi enya but I pay for no me de mani ko see me wife so se me wife obre mra na wanye me no wanya hwe ena me de ni ko twa so e sign agreement am ne no ko enti se me san ko fa obi foforo abra nipa ne nya me hu bibi de first na me tae I pay for the tae use am pa but we de mean to me bi se ka we nko ade an ka meje me free asori no me who say no dey soma me do because me who ni say me to me nka moja ngusa de bia sa because baba wonyem no nyem say no crash ne yem cry ade so ama no na wo sand wo sa akoka no there bi and the best thing say oh medwane akope sabio sofo bi obetumi aboa me na me film once and for all and the tax we ntina say me yes and no and fa ho na obi busa say minya any effect bia iti enra be sin there eye jataba be catch wa me catch straight forward say ko another me to me nda o say me ko pe baby tina because it wasn't easy cry for me untumi nda no adan untumi nda sesen and they will hunt you sesen ye ba be bo Asemba badabi. Bo yes and if you don't take that true abono betumi afamawu yeah bibi wo ma usuru pa yes the mama is ama sebio ama mi dwane kra se chale owo nkwan kwase meka no kra na se bia later me wukran kameda yankopo ase mekata mani bia me huni se eye ko no mu nipa ina bia kitane coffee nadaka fundaka eko ewo musie wutu wudi a na wode wadaka na sim na wasan adem na wakata so ekuo ni mu members no yes asori ni mu nipa no obia ntuma kokko etwa ne mu to bia so na daka eko musie ho a wutu a na wode wadaka na sim na wadem na wakata so Asemba badabi. me so obia ye ne de but me de no me am ntuye me so a adaka esi wana mete so na me hwe omo sa o hwe wo mo a omutu omo de dem omo de dem yeah but me de mete ho a mete me de so sa and adaka no so bia de ne air black
But me dey na white. It's me dey na say me te ho a me hwe. Aside that since me so that bone say pythons miensa eko. Awowo. Yes. Oninia kakraka yi. Bozin wine pakase pa eko. Omoko ana ba ko awu. Ewu ana ba ko fofra samba. Ewu ana tu na wu na aka ba ko pe. Enam we so ntiama me kata mani a me pese me kata mani kra. Because me kata mani a dia me hunu me mpe. Nti sese na be de na me na kra. Ko bia me dana me fam wu anyi me mpe. Nti na me na kra. Nti eni hu nti me de bekwa akotena me wife nche. De bia wo cemetery. Nti sese ma won na. Many time. Me tia no ka say ase mani kum. Me hona me na ye me ye. But me to me kata mani for 1 hour. Untumi nkata wani for 1 hour. Ya me tia ma bre pa cause me hona me ye me ye. Honam ye o ya. Untumi na. Enti eba saa wo wona no oye den okwasie ye na okoye den. Se me ko hwan na me wife wa me timi da. O wife wo ho a timi da. Na sa o wife wi wawu. Say what me friend me friend nko an die. Ye betumi abonkomo. Se obonko bi wo ho a me hotel ho a se me pese me kwa. Me hotel ho a oba. Ti so kwa na me koja no e wo cemetery na okọ. Okọ ho dia utumi da. Unhunu saa ne oma no wo ni so okọ cemetery ne dia. Me hu se me ye friend saying obi a so ekọ na adwuma ba onye ho na me hwe. Se me da me. Oma omo hye enwura kokọ oma daka black asori ni mu fon de unhu omo bra wakọ esie ye hodo so da. Obi mo ba be ye mo yon be ye movement wo. Dia me pese me hu ne se. Ah se me hu omo wo. Oda normal. Okay. Why because oba no ejina mechi ma me. So oba ne wo ho dia. Yes. Utumi da. Hu ne se ensachire bi ne pese ba ntina sa ne oma we yi koso. Ase me hu man bi na man ne kasa mo se me se obi ewu na ka me nko ano nti me nim se the reason ti a ase me da so ti ho ana na se me de me nim ana se me ti ho an se me ti ho ti me de se ubusa me se me de me nim senti up to date ebi mo wu pa but still am ti ho. How do you survive? Say ye unko meetings and our friend or godfather ne say now you need 4.something billion 4.7 so de kwa koto if ye were for mesa enti kwan ben na abefa so a obenya nti e maye task e wo say kope abinufo na pe e ma won mo nyema bosome nwotwe nso na fabra ansa na no kra unko meetings no kwan ben na afa so nye skade ye on na me you see book we 6 book of Moses but 6 no uko we na time uko we ni mo aso ni mo na also upgrade ti ma me konya 9 and 10 9 and 10 you can command yourself. You can command yourself. Yes. There was staff or the staff become one more. Commanding sword. Second just sword okay. Commanding sword. And most I've seen a software ni be AUCB. A software ni be UCB. Sa commanding sword no. Tobo. Enti software o use sa commanding sword ni bia no. E use 9 and 10. And say say what could do no say onya second no way. Ko yanko point me fa second be kuta o software nsem. Ebi ni odi for 102.9 FM. Correct. Monye mam na mfa nseti for. Mpacha monko ye Facebook ne so. Na monko ye YouTube ne so. Se okwa ye Facebook ni ye YouTube ne so. O hwehwe o Tech 102.9 FM a. Odifu agogoro bia yi picture ne bi. E de a kire krache ne se nye we bia. O se an e we bia. Me de ba be kire mo. Enti se mota hu se sofo bi ta kutakuta asase kan ni bia. Or 9 and 10 of that secret book no mo de yo mo ni o ma no. O bi. Eno no you can command your own self. O command wa wo ho ne kire say. I say, you find say. I say mo. Let's take it as say. Fa be kire me na me fa kire why me sro. My sister yo gina hui. Na say bia me pɛ na say one penny a. And I say bia Fabra me fa send me. And I say bia the second si ho a. E bia sister. Obebo en fa won say bia obebo ni din. By now say obe friend. E bia sister bra. On pan the chakra say bra na say second be twinaba. That's command. And I say bi wo ho pesika wo bi ho a. Onya kɔ nipa no kɔ ni office. Obo amount of opa. O sabe kan wo nipa no. Abra nipa ni mbusa o say bia o free and I say bia ska send every.
But the obage say wa mount na obage. Obage wa mount. Atiefo mo amowo yen Facebook ene yen YouTube ne so no. Mo ta hu se obi ye sofo na okuta saa second way bia. Do you see it, Apostle? If I give you and you put okay, give Apostle you put. Give Apostle you put. And this obi kuta saa second way bia. Me pam cho munya botre o de mo so mo am Facebook no YouTube no. Be there. And we are putting the thing on the thing for you to see for the clear thing. Yeah, they to so am mo hu ni kuko as sociologist ani e beka no. Okay. And this nipa ni kuta bia. Manya e kire se onu atumi commande. Okay. Enti wo meetings no wo ye den na unye ska. Sesi a wo ho akere wa na. The book is in box. 9 and 10 book, is in box. And each chapter be a age number dear pe. Each chapter be a baby our prescriptions for nyoma or so ye fa ho. E wa de so ye fa ho. Chapter be a baby our sacrifice or so ye fa ho. Chapter be a baby bia. Cause as a book which me kind book as so you see book in the chat. That means totally you are getting close to the devil himself. You are getting close to the devil himself. Wow. Because a friend is saying, about to so angel or command or Assemble DABI. About 6, 4, 5 going so another angel will be commanding Odifo your calculations this. Yeah. Omo mu yesu zu for na nyoma hodo calculating yasam kitwo. Okay. Enti ya wo angel bia ne bre bia ne de command wo wiem. Okay, enti wono krache hweme wo de hweme. Kwan ben na wo fa so nyeska de survive. Na me che. Say ya wo nko meetings no. Yeah. Me wo say me pese anase me pese me free mu a. Na say still am pese me wo ku no mu a. Me video na me posti wo YouTube no eno na me de ye frame sika o de frɛ sika o me de frɛ emeba yeah but answer me ba na say eno so hia moja adenti na wonko meetings no me jai me to me sacrifice ni bi it's too much to me bio say me to me abɔ me tiri mu aka say bia nipa ma yi say in funny say 3 to 5,000 de bebro e comment na fa ko me tu kwan ebi KROBEA ni ha wa GH aminim ha onantenante yes ena ye manso yes because mema de hwenim mema de say bi hoti we mi ku amenya 10 pesos wo e ma no de adenti na ma de adenti no ladies are like attractive and fair but be ma do we be che na no check wo such as be ma do car brand na no check wo on fa car on fa car ba no 19 obe 19 nti akwadiro opekano odi nipa wura sa akwi mu oh yes almost your fan is anchor cry 500 and ade o mewura mu meba e ho sei nsem wo okay sa se kan we na owura no e kan ho asem no wa zoom in kama mame good monko na monhwehwe unse ye wodin bi mu mongugu bi na mompe sa ne nkyerase ye mfa mame me pese me huna de okay enti sa ukọ yen Facebook ne so se ukọ yen YouTube ne so a wo de sa hwehwe utek 102.9 FM o se ukura 9 and 10 of Samosi ni secret book na ahinta no eno na amanfo nso de ye wo mo neoma se ukura sa de ni bia unya commanding sword e de ka ho na sa commanding sword no obaga na ha asofo bi mu kurakura bi even ya wadwomtofo binom kro mo nso kurakura bi e wo krom ha ya wadwomtofo asofo binom eni mpanyimfo binom a ekutakuta saade we ya aposode ato yen Facebook ne so sese ya no okay se wo ye sofo na so kura bi a wo betumi afre in you can call in to tell us ebia also wo the reason why ya ukuta sa kan we bi but I also say ma menchina de bi mo ansa okay odifo sword net say yakase car na ye wo utek car anaka bi so na ya branding with utek branding we no eye King Solomon sword
but the name King Solomon sword no was secret na kululu bia obide ye obehunu say ye akwese Bible that way obi wo the Bible anase wakoje bibi ode ye na ade but no the ashe Bible ase and what the Bible atoso okay sword ase sword no ye wo mahodo bebre ebi kura yusu ehun bi abeka say iron rocks obehun bi ti say iron rocks aye se kotokuro ebi aye akoa ebi nso so aye ti say poliba bi sword ase but ebia wo sunsum ne honhom a edi akire anasa atim sunsum bi atena bibi ma na yeye okay sunsum bi apɛ ade bi ti say object ade bi obetenem ade bi obe use di aye bibi sort ase enti sa sword ade atoso obehu ni say ye design ni say King Solomon sword all right ka King Solomon wa onim say ohini Solomon ho asem o kyerosem but obi betimi akopa bi no de aye bribi ade we sa sword we baako wonya no fokura ye be say kika ko be 50 million na 30 million sword we oh yes we brokura who dem find say baako ye 50 million na 30 million Ghana scout sword we ai second year da hoy na woni ma de ewom de ne wom na wiase sebi enya do sebi ekusunsum tena se kwa nipa na yade agusu awie na obo ni dwa anero de agu adwa manso ye obabi ye ton no kumasi ya metima kire obabi am wonya BCC a eye common ti se de ebodon komi fosu ya but e wo meka se ntokro ni dan aye ton sa na ema no wom so jase na wo ko na wonye link to them one it's not easy so benye bi ato dabi na wo ko talking Solomon sword no de yedai oye hwan wone hwan na wo beto so jase enti gise bia obi di wanim agent bi koto de yedai ebrew no akere wo ho aka de okay because obi betimi de saa de we atene wo so ahwe wo so se timi di 5 minutes a na nyanko na chese nya no kore se sword no ye tene hwe so obi tene hwe wo so a na utimi disimanum enu na wo kasa obi tim kasa mi na waye mi sei ansa na obi be kasa no na da so ye panyini bi ana wo tumi bi o sunsun bi honhom bi a echen wo a waye niamo ho atia no because obi betimi afa obi din keke odi abofoma kanche aguso eno ano no na stroke bebrebe amanfo anya no o ga say doctor for stroke a ane ai dubra stroke an kenipa ne nya ho de ne how bebre da nipa so nipa ne no so do ne ye wo mahodo bebre ubehunu bi wo hokru different type of sword but wo niema o maye aguso okay nyankopon ya adom a ochena sa different sword no ye be kire mu bi e wo afidie yi so odifo abai de wo be ye hwehwemu wo sa bia no e de amame the Bible that the man is talking about, is it a real Bible like the one we use, or it is an occult Bible? Momo Bible na momo kano. A Bible chere konkro te say the damani mu aibi ana ye de hibia. Your Bible no too. And our Bible first time. You be din care preach you. Nyame 7 answer. Te say real wine. Yeah, Christopher you see. Yeah. Yeah. First you. Atiafo ankoma we ye nwie ne. Nkoma we ye be bom pa, ye be bom. You be boom pa ya ho ama ho kwan a you be boom na de awurade ahira no eye repairs papa no waben na wonim de mesrawo say o generator Jan set plant kakrakai every 5 kVA ekosi 100 kVA na say asɛn say yensiesie mfama wo ana wo pe papa na to a eye de awurade ahira no repairs na abenya bi mowa water pump fufu pande machine motobro de asɛn ana papa wo pato no de awurade ahira no fo na ubenya bi na wato ana wasiesie di amawo kumasi sofo line lorry terminal na chi ene ye wo 0244 588 741 ofra ye ne a ye beje so nyankopon ya adom wo kina ye bedi san komo ibio na mesra mo a mo wo the 6 and the 7 books of Moses no so wo bia kina ni mi hia wo afidie so Sabu Kenya fan piece. Yamfampie. Oh yes. David. You went to the appear. Odifo say to me the PI. You went to the appear, why not? KROBEA. Will be a wakutu suma de juma. No wako na juma so no waso no suma de anante da. Yeah. Naskaba, we are doctor. Akwaba. Odifo de obebu be say. Nani pa ba kura die.
Doctor, Esa, now what to say? Nyankopɔn dom yɛho yɛ ana deɛ yɛde nsɛm na mo nneɛma wɔ wiase o me ho kora dwiru me nneɛma wɔ wiase okay awia yi naska baafoɔ mo aba na mo bɛsom mo adama yɛayɛ krado ama mo yo yɛkyia wo ne wɔtiefoɔ ne wɔabɛdwafoɔ sɛ ɛnɛ dɛn ɔmo biebie nneɛma ni so ɛkyerɛ yɛn nanso naskeba clinic dane dan nyinaa sɛnea mote yɛn ka no wokua da wia biara yɛbɔ mmɔden sɛ yɛde apɔmuden kyerɛkyerɛ ɛbrɛw na yewie a yɛsan kyerɛw yɛkyerɛ kwan sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛba na yɛasaw yare ahoɔhare so enti naskeba clinic sɛ wonim baabi a ɛwɔ a mesan ɛbɔ yɛ location no biom sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu na wadi akyire na waba yɛwɔ ahenema kɔkɔben sɛ wosi wɔ ahenema kɔkɔben station a taxi rank bi wɔ hɔ redeemer taxi rank wo se wokɔ wholesale anaa warehouse na ɛdi kan no ɛhɔ na naskeba clinic yɛwɔ enti no sɛ woba naskeba clinic a ɛyɛ code ɛne yɛde ba code no a yɛde ba no wofrɛ yɛ phone so a na yɛde ama wo na de aba na watua sika kumaa bi 100 Ghana cedis na yɛde ahwɛ wo ne nyinaa deɛ nti a ɛyɛ a na yɛyɛ saa no sɛ ɛnɛ wiase nneɛma boa yɛ den na ewiase no nso emu ayɛ den ɛne nti no daa ne dan nyinaa nso nipa yare na sɛ nipa yare na obenya na yare sadeɛ a ɛne ɛna ɔsɛ sɛ nask yɛyɛ hu biribi na biribi a ɛbɛyɛ ne 1 million a wode ba na wode abɛgye wayarehwɛ no enti no sɛ woba a mfasoɔ bebree na wobenya mu a da biara meka sɛ wo a waba yɛ hɔ pan deɛ obiara anim deɛ mekan obiara ba a nneɛma ahodoɔ ɛne yɛde no fa mu yɛsan yarewa ahodoɔ bebree enti wo yareɛ ɛne sɛn sɛ memmɔ din a ɛnka sɛ sɛ mprɛdu afsa yɛmmɔ ɛyɛ nsa yareɛ wei ɛwɔ hɔ ɛnoa ne sɛ yɛbɛbɔ namba yi wobɛfrɛ na sɛ wofrɛ yɛn a waka kyerɛ sɛ naskeba me so me kura 100 Ghana cedis me so me de ba na mo so mahwɛ me ama me ho atɔ me enti no oba e de 100 Ghana cedis e kan Ghana 1 million aba emi ya yo bibia na mfaso a wubenya no eye bebree esan sɛ bibia ɛwɔ yɛ facility hɔ asese yɛ de ofamu ansa na wafiri hɔ akɔ no yɛbɛyɛ no saa sɛ laboratory services a yɛbɛyɛ no saa ɔn sɛ wokɔ hospital a ebia na wɔ nneɛma ahodoɔ bi nyaro ahodoɔ bi a wode kɔ woba hɔ ama naskeba clinic ya yɛmu nhwehwɛmu nyinaa ama wo yɛwia yɛde nnuro appeal so ne nyinaa yɛ 100 Ghana cedis menim sɛ daa ne dan nyinaa nipa ahodoɔ etie yɛn enti mprempren mebɔ number no fa number no na wofa number no a wafrɛ yɛn wagye wo code wogye wo code a ɛda wo kyena watoa yɛn ɛyɛ me Dr. Isel Dr. Prince Dr. Bismarck ɛne Dr. Sakukudama aka ani yɛ tena sɛ atwɛn wo ayɛ hwehwɛmu ne nyinaa ma wo with 100 Ghana cedis anasɛ ɛka ne sika no 1 million ɔhu sɛ nansɛn ne ɛyɛ no 150 deɛ tɛ ne sɛ nipa ahodoɔ no complaining sɛ ɔho kyerɛ wɔn ɛno nti ne yɛsan de aba back to 100 cedis no enti no obi biara mmɔmmɔden sɛ obɛnya hoɔden obɛdi ahokeka soronko bɛba na 100 Ghana cedis no so no wahyɛ mu bi ama ɔno nso anya so ɛmfa soɔ enti fa number frɛ na gye wo code wogye wo code no na woba nask wotoa yɛn da ɔkyena yɛyɛ nhwehwɛmu ahodoɔ ama wo nso wo ho atɔ sɛ wo yareɛ ɛne sɛn mewie a mɛbobɔ nneɛma ahodoɔ a ɛtumi yɛ wo ɛtumi ɛkɔ so ɛwɔ nipadua mu a ɛmma wankasa wo nipadua no ɛnne ne ho ɛno nti no sɛ wohu saa nsunsuansoɔ no a wode mmirika aba naskeba clinic ama yɛahwɛw nti wo number no ɛyɛ 0244 12 02 69 0244 12 02 69 It is a uba naskeba clinic a nneɛma ahodoɔ a wobɛhu bi ɛwɔ naskeba clinic nie woba yɛwɔ afidie wɔnwasoɔ bi a ɛno twifi efiri nipadua no mu wotua 100 Ghana cedis na wo qualify sɛ yɛde wo hyɛm ɛyɛ obi ɛma yɛtwifi ahodoɔ ɛne anwa ahodoɔ a ahyehyɛ nipadua no mu nyina efiri mu ɛma nipadua no enya na hotɔ saa nso na afei nso sɛ umogya sradeɛ na adedadeda umogyam ɛma ɛno nti wo so nsa yɛ utitriti unaya utitriti unante kakra na onsa agene ananso sɛ woso adeɛ mu mpo a yagye sɛ wode to hɔ woso adeɛ mu a ayɛ te sɛ nea wokura ice block mu no ne nyinaa woba naskeba clinic ofidie onwasoɔ no a yɛde wobɛhyɛm ɛma saa nsunsuansoɔ ne nyinaa afiri wo so prɛkopɛ no saa nso ne yɛwɔ mpa sonko bi da hɔ a ɛno nso wo a wɔwɔ akyi brɛmɔ yadeɛ no moso mo ba me yɛde mo ato so ama saa fidie no ama saagye mo akyi kasa no nyinaa ama na sisi so pɛpɛɛpɛ enti wo a wode ɛkaa de wahwe aseɛ wo a wanya wankasa nso wakɔte ahwe
announce say bibi free soro abebo wo mu ama wo mu ya wo ya announce wo tinka wo kasa mu say eya wo ya no fanfa wani nkyere bia Nask Herbal Clinic brai ho 100 Ghana cedis no fa sha ho na da o kina to ayen o to ayen ho a ye de afidi ahodo a meka ho asen ebe hwew ni asan age 100 Ghana cedis no jama onro api so say koyusu ama ohonto sanso na me san ka kire wo say wo ba ye ho a ye san wo afidi wonwaso a eno so ehwe nipadua nim free etisu kosi ye nase eno ne afidi a nipa bebre entiase a Nask Herbal Clinic ye yusu ewo yaso ye ho de tie ene say eno ma adwuma ne ye mrema ye esan say ansa na obeka wo hawo no ne ehu de eye wo esan say ye de ensato edonsato afidi no so ama afidi na scan wo kama ne nyina mu no kase kasatintin wo ho entoponko enti bomodin say me gbogbo number wo be frɛ na watwa ye Nask Herbal Clinic sakasa me kan de eye ni munkuma oba eniema hodo wo ho a Nask Herbal Clinic yeye ema wa wo so wunya so emfaso enti fa number no frɛ na ji code eye 0244 12 02 69 0244 12 69 it is a buy a swear honso a oba na se wo ye bema na se o mema samu nya enu po de say ye senye ye o TB wo ho a ye de ma mema nyina nanti no wo ye bema na se o mema samu nya brane no ntonchia ne ehu say ye de da baako mienu miensa ma o mema sem no egina brane sanso na owo oye obi na se kasemu yade adokrowa se ye ukotodwe usisi wachi bramo ananse dian se oye sporting event mpo na se wanya oprabi ewo mu ma ne yaw no edaso wo ho a Nask Herbal Clinic wa hinema kokoben ne efa ye nu papa no emo na esi adanse antino oba ye waduro de bi wo ho a ye de be ma wanom na free bra ye behwe wa akosi bra wo be free wa kono wankasa nya obi na be ka kire wankasa obehu ensonsono ye soronko a Nask Herbal Clinic onam ye so enya enti bomoden se wo be ba ye ho wo banso ye oniema bebre wo ho a ye wo nuru a ye de be ma wo so ho atɔ bibia mu no maka kire wo se me bo yare so a ye nkon ne esanse yare no edoso nti se stroke na yawo se diabetes na wo so pressure na wo so anase diempo Nask Herbal Clinic wa hinema kokoben ni emfa yenu papa no ema wo so onya wa hoto ni nyina sika wo de ba no eye 100 Ghana cedis and now Dr. Prince free India ebaye no na nipa bebre eba abepe ana ahwe no enti Dr. Prince da so ho a esese obi abo modern so beba na nimdi a wakɔgye wa bruchirima no odi bi nso be hye yankasa Ghana ha Nask Herbal Clinic na obehu sa nimdie no na obia eho ento no fa number no ye brisa na yentoa so edo ochina wabra ba beto Dr. Esel Dr. Prince Dr. Champon Dr. Bismarck any Dr. Sekuku Dama obia ewo ni area of specialization no na yene wo entoa so ewo ho enti wo number no eye 0244 0244 12 02 69 0244 12 02 69 enti me ka kira wo se Nask Herbal Clinic na obenya wayaresa na ubenya niema panso a yentumi anka ho asem ewa ha esanse wo ba ye waduane ho akwankyera ye de ma enipa hodo a eba ye ho eni akyerekyera hodo a ye de ma nipa hodo a eba ye ho enti ni nyina ne se obebu apie mu ewo Nask Herbal Clinic wa hinema kokoben na enche bia no ye be say introduce afidie wonwaso soronko bi eso ama wa wankasa obehu se ampa Nask Herbal Clinic ye kwa enim fa number no na me san sorry 0244 12 02 69 0244 12 69 akra ayana dipa bebre ka say number na hot nti person me de twato no eka ho na to say yakọ 0556 79 18 84 0556 79 1884 da woni abedwafo si abedwafo nyina nso da se jo so ati for Dr. Esel ofri Nask Herbal hwehwe bi mame why na eba ya obesomoye ene krachi bi ewa ha wo ka se Humble Lion also ton books ewa edum
na no student bi ba ne nchen bebusa no the seat and the 7 books of Moses nti we be plead with the guardians say omoma omani enko omo ema no eho krachi bi ose nana me makan seat and the 7 book of Moses no na you can't expose it all huntumi mfampie na me ka kire me say me nko pesod eho anam jaye I quit reading well ni nyina nso ka ho bi na eso right out of for sabre ye de dwumadie no esi hanne we ye ne de part 1 ni Yahowa ya adom a part 2 beba ifiada part 3 beba ye ne mu atiefo nso bedi ho nkomo bi odifo beba besi se part 3 ne nso beba se part 4 nso ba part 4 beba ansakra na abidwafo enso abam ye beda Dr. Savior ya wodi Savior Foods no aba enso ase diabetes yade na hawa obefre papa no ewo 0555 789698 Alaska Star Enterprise ewo Kumasi Edum Mrs. Anoche Plaza Edum oni Prudential Bank no edi animhwe first floor sa wo ba ha na ye epoxy designs na wo pa eya ha na abenya bi window blinds nyina ne obi enura wo de be treat wall se ne be ya emfrofro fra yen 0200281080 na yen kasa baabia da yekoso ya ni pitri enti super action heba agenti heba Mr. Pibinom Messiah ointment for bitwi na ni nyina nso eka ho bi ebeboa medin de KROBEA nana yaw asante okwachiri dodo asem beba da bidwumadie yi a yedie yi kai na hye ne nso se ubetumi nso akohwe yen ewo Facebook ne nso eso nyankopon onhyira yen na onka ye ho enso Yahowa ya adom a ochina well emos beto aso prekwe na ye hundie eko ya bedo di phone